87.9. This Akoma that's your night to me dancing order. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo. Never made it to Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo. Never made it to Echo the baby Cosiri, or how the baby Cosiri. I call the baby Cosiri, or humble baby Cosiri. This Akoma that's your night to me dancing all day. This Akoma that's your night to me dancing all day. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo. Never made it to Akoma ejo, Akoma ejo. Akoma ejo, never made it. Come on, Kobe and Kosiri. Come on, Kobe and Kosiri. Ask and TV and Kosiri. And you breathe and Kosiri. This Akoma that's your night to me that's not all day. This Akoma that's your night to me that's not all day. Akoma ejo, Akoma ejo. Akoma ejo, never made it to Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, never made it to. Oh, I thought that one Nick Kwanwa, Akawa ran a bisa. Miss Alfono, the soft ladies, me in full so the gentlemen. In Pepe, now no zinzan. I can cry now, walk at 30. Uncle Bob said, the mob sound zero. Your baby, you saw on page my I call can the wild denopo. The man worrying robbers and 87.9 Kumasi. Akoma ejo, Akoma ejo, never made it to Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, darling, never made it to. Akoma FM 87.9 Kumasi. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, never made it to Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, never made it to. This Akoma that's your night to me dancing all day. This Akoma that's your night to me dancing all day. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo. Never made it to Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo. Never made it to this Akoma that's your night to me. This Akoma that's your night to me. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo. Debbie, because anti anyone or the far or the useful Najan or this, it's only now Comoda. If I told some only now Costa Company House, a bino, such a one only now Comoda. I want to know. Condemn. Watching me pa. Upper size. Me come it. No, friend call back at you.
Me come it through. Not man, I fall down. Off look to me come it through. Hey, make I know best will be a better. Yeah, be a better than me. Off for down. No. So when you come to me, Sir, it's not all down me because sir, will be at who are perfect. sir. There we go. Akoma FM 87.9 Kumasi. Sanity. Sir. No, I'm in a There be the best sanity. The woman in Amo the Holati, my from one door or down. Sir. all down. I said, who is down? Yes, sir. All fall down. It did. Sir. Afukutu. Hey, baby, on the testimony. Yeah, in a testimony. Afukutu. No testimony. I don't need to say. I know kutu. No, the mark. Akoma FM 87.9. So gentle. My church. Okutuwa. Ubu muka presi ya. You step down say ya. Not ya. They said a place here. Papa. Nando de mawa. Jai. I'm a patrol. More fight and then you fear that. My church was saying. If you are not the Assassin, Monsieur Mia say, that be a rub. And if you feel that say, you're the patrol, okay, what? I put you in a answer. And you fear that, and sit out, crossing your Sanity. Say ya. There be Afukutu pan. Nidiano, I don't need the asset. Yeah, the man can say ya. The patrol Facebook Live, I have 87.9. Say ya. Akoma 87.9 FM Facebook Live. The patrol appearance no okra. Say ya. Nti afukutu no e ma ben na eye bebo because ye wode ne to so de ne oba ben na ye afukutu a ya ye mu odu. Akoma FM 87.9. wo mu say Sa pepepe. Say ni de kon ma okudu. Onu ankasa so no wrem so no tutu. wow Good. Sir. Good. Yeah. My project, your course of my way. Okohu Jacob no, me to Diana say, only Jacob no, Musho Musa say, after to see. O my yera. Me bet fee, of your yena say, we will do fee 9:30. And I'm saying, me the baby show, or so on Fernando Masoboa. I don't know who the quattro bear, so. Ukukruno. I do quattro bear, Marco. Yeah. Me di 2 minutes, 12. And I'm saying, up at Dassa. And I'm saying, say, one person like the Jacob. I said, what do 90 years you and the channel. Would the woman that give chop and a whoppet say, yeah? Marco Jai. And I'm saying, you may be my up for Dassa. A boot phone. Jesus Christ. So from there, when you say yes, or could Diaba or Prama Mino no damn. So you're saying, I don't need to come for a son in your came. And you want to swim from man. And you want to shoot. Well, no, I got woman who only dead then with a hand who dead who's sick who's again who dead who hey who's sick again.
Area see chummy mouth. Mama friend oh. Mamma, me I got and come from no dear, but them on the machine, and then you know, I'm for something in you. What was it? I say more room one as electric and short. Whoa, we are some here. Names I don't get them, their mom can't moon. Oh, mammy is sweet you, and some can. What I say, let's be the million star was inspired for you. I want to young come up to me for actually. We know what you're about to phone at you. Come in something. Minimum crime, no crime from the class of crime, yes, I did. I said, you crime is a me, yes, I been for my size in my yas and can make higher science meeting and kind. I'm not just saying, you go swear yarn about it, and I bow at this one. And you may know whole band or tree. I don't know. What's in the review, madam? What's up? We never found we know what we know. Hey, okay, what family look at him? What about 5 million? What family look you? What do you do? Hey, what you like? Yakon. What you like? Yakon. What you like? Yakon. What you like? Yakon and could you? Ah, no, Akoma, you say what is awesome. Can I tell you? Akoma, who is in the camera? Akoma, yes, I'm good. If you tell me I'm chatting before, you can do your consumption setting. Yes, I don't know. You know, we wait to make the matter to me who are by our here. Never nobody for my tafro. In fact, whatever that is my tafro, no tafro, my answer. No, that one tafro. Ma, oh, my tafro. Yeah, now, so yeah, oh, yeah. Now, so said that, dear, ma, to see who they yeah. You see one baby and you me bear man na cry. Was it a year dra what the one would woman Samen me both Samen on your dear don't day. And he said, or ban will put any or damn daddy pay with me. Or just say a yard dear compare. Wabua or Casa Wabua. Of one saying, if you know Casa so name tap on no if you want me trying. Only one what they are that one, but also on penny. This one of Tapremacy. Also, yeah, so quite a many Bible on Peso and me, but this one what Tafren what Tafuna what a free was here and what pay. And she said, yeah, or Barney Bema or didn't bear man or no dear one penny, sir. That's what I was in no feelings. And I said, what pen was into one who could order a Bema. That's all the manual. When a woman me go like on was channel, so on. Me patch Debbie. Can cry. Mammy, me to me, I said, the Bema, those who know what they the old panel, that's all the man. What in a pen lock or yeah, you know, cutting some people put our Tafra Master Deputy. Maybe show much in Pransa more. Nina, where yet? Nina, where yet? What catches some much in Prano? One more, yes, I am. Or 2 hours you are okay. Nsem no obwa. Me say obwa. Obwa saying. So me ya twempran na me ma obwa. Now you dey. Sem ta fe na se. Obwa. Me wali ni wie no. Ma me wali ni wie no. E no ma me yes ade no. Onu na ma we you na one. Ma onu na ma me odum le bi kro ka chem se ma anya sa ade na. One me na. Hwe me ntina me ka chem se me ba no o nya se me ba na me de to me wa me wo kan oni. O ba bi akra na du. You no free one yan ka se na. Aha, eti akra na nyini. Satam na me emuna kra na twen ye enkura na twen ye no satam se di ntina me oba me no wa wo ma munye eno wa wo ma munye no afira wa ka chese ba afira wa sia oba me no wo ma o ne me na enkura no twen ma me pa cho am me ne ba na watch. Okay, ma munyina kwa baba kuma 87.9 FM ne efiada bi the Friday bi guy
onyame enka ho udumadi nyina emu onyame enka ho okay bomodi ase obejani ye na 87.9 FM na yemfa akomemu sam dwumadi no emremo yemfa akomemu sam dwumadi no yemfa emremo so de abribia no yesi ede ebremo no pepe ɛno nti saa berɛ yi bɔmmɔden a tutu mmirika na ɛma wo nan ɛma wo to ɛsiane sɛ sɛdeɛ ɛteɛ biara no mo nso wobɛnya hyɛfa ɛwɔ dwumadie yi a yɛreba abɛdie no mu na biribiara ɛnkɔ so kama na ma menka sɛ mekyerɛ sɛ shine your eyes like a cat not whoever smiles at you it's your lover because we are living in a fake and crazy world. Shine your eyes like a cat. Not whoever smiles at you is your love. Because we are living in a fake and crazy world. And maweni ena wapa. Maweni ena wafi wani pa. Fi wani ati crap. Esan se enye esin biya esere extra wono ena eye odofo. Sidi bi owa eye fake. Yes na ye womu no. Apoye crazy. Sidi bi fake. Na weni ena ho. Sabwa wo fi wani pa ejini wani. Yansi to say abon tatia so. So into no peneduan. So into no peneduan. So ye. Sabeya. Nsuo pa obinya baby pass. So what that no so sane de de hyehyɛ ntenchen ya. Sabeya wo so nku no. Yeah. Yes I also hu na betia na ko. Ala de bi yo bo na ko. Sa na ya city. Okay. Na etumi aboa wo pa nti no baabi a wo bia no bɔmmɔden na ɛka yɛ hɔ na nɛka koko ɛna wote ne nka no na Facebook ɛyɛ Akoma 87.9 FM Facebook ɛyɛ Akoma 87.9 FM bɔmmɔden a sɛ wobɛ like yɛn page no wobɛ follow na wa comment no wa share follow like comment and share ɛna YouTube no ɛyɛ Akoma 879 Akoma 879 subscribe it. Na any notification bell na sunti so you get notified na say also what you me I share na wa share e bi e de amaye extra fan club e wo Hamburg Germany sanso na Nike Pizza fan club GHUK wo mo e boy chidom na ye ko dwabe na obin sika information center e wo dwabe na make sense happen one mo so ejai e de agumu a baby omu will be a free FM 97.5 one so ewo techiman na edinwa eye Marcos edinwa eye Marcos egria Marco and event chenchirenchi and a holiday and a holiday and a remu to say from an airborne emu de kakra e say adwumayefo nye omo ahome na ene no said ye Akoma FM wanyema bi omo ye ne mo ho no efe ese wani se wo behwe bie na wo so wo bansabra na abatan ye ni adaje adaje kete kra e bi ni ho si e be ye sori ya wo pentem hwim untumi hwe akora na sum yie ne untumi hwe na ni yie untumi nhunu aduane bia wo ko school didi ye omobo sum kura nse da enhwe yie enne nyame adom ekwan eda ho ya fa doctors for achenchirenche nhu omo a omo bo adwuma enti yempon ye enne yempon ye doctors ni nyina ewo ho a ye hwehwe ye mma no na omo di agro omo ani age eso aka ho ene fa oba ne bra fa oba no bra na ma akra ne ni so nje kakra no kwasam ma ko awofo ye wa adwuma ye o papa ye wa adwuma ye pa na nso so ye yi ni wo enkola ne ho nti ama tena bia na ase tena bi wo ho enkola ne komu a
ɛyɛ ana ɔmo ntumi nka ɔmo asɛm no nti no a yɛyɛ mpanimfoɔ sene wɔn mu no na ɔmo so ayɛ koom na nneɛma bi so yɛ de ɛha wɔn kakra ɛha wɔn papapapapapa ɛna ne 3 days say me drew high school na enkola bɛɛ we were 10 years we were bɛɛ 14 years we were 15 years ɛna sister bi ka sɛ na hwan na agyae ne mmɛyɛ a ɔmo da store he bɛɛ 3 days was 4 days ni enkura me hu sɛ wɔn dware wɔn kɔ baabi a na ɔfrɛ baako no sɛ hɛ na wo wo akra ketua 10 years a wo so 14 years mo de da hɛ de abra mo nkom fi ma me hwɛ ɔsɛ me na yɛ maame ɔfa yɛ ho I see. Yɛ maame fa yɛ ho bɛyi. Yɛ maame fa yɛ ho bɛyi. Na yɛ maame ɔfa yɛ ho bɛyi. Na ɔsɛ na papa wɛ. Me de me hu me papa. Na wo hwɛ sɛ de wo si yi asɛm na no a wotum hu sɛ yɛ wɔ adwuma yɛ. Na saa nkwala wei a wɔn da saa mmere yi a wɔn da wɔn hu sɛ yɛ bɔ yɛ bra yɛ dada abotom ɛnte sɛ anaa yɛ da wɔ bi anim saa akora wɔ obenyina yɛ dɛn. Obenyina bɛɛ dɛn. Suban bɛɛ na ɔde benyin vagabonds onyini nya na kyerɛ sɛ yɛ na adwene sɛ ɛsɛ sɛ wɔhyia nipa a wɔdi na wu anaa wɔde bɔne edi no enti sɛ yɛ ama yɛ ni ankɔ yɛ ma ne ho na yɛ anhwɛ wɔn ntete bi na deɛ hia ya ne sɛ yɛnwo a ɛbɛ ha adwene papapapapa sɛ yɛ nkora mmiɛnsa mu a ɛna ne na ne nam hɔ ya o ɔmo ne na nam hɔ bankyere ɛnam awofoɔ bi a yɛni na hɔ na w'ani da hɔ te sɛ nɛ obi asɔ ne bansa a wɔde ne ba se ya wobɛgya wo ba sɛ wɔne na ne nam ase dabi asodie da yɛ so o yɛsɛ yɛnkyerɛ mmɔfra no kwan a bible sɛ yɛnkyerɛ mmɔfra no kwan a wɔmfa so wɔnyini a wɔmfiri ho enti kwan a wɔkyerɛ wo bɛn ni daakye wo na ɛbɛha wo saa mmerɛ wo ama na nsu ano ne nkɔla abrem wɔnyini a wo na wobɛsu o ɛnyɛ sɛ yɛnko ano ɔde ba yɛ soɔ wo so wo ka ho bi ɔbɛba fie mɛbɔ dam asɛ me de firi fie biribi to wo so a efie na ɔbɛba nti saa mmerɛ yi a yɛgya nkɔla ne pɛ ama wɔn mo na wɔn yɛ deɛ wɔn pɛ obi ba wada ama ne na kyɛ sɛ n'ani kura a wɔde bɛkɔ akɔhwɛ ne ba no ɔmfa n'ani nkɔhwɛ ne ba no ɔnwura ne wɔn room hɔ nkɔhwɛ baabi wɔn nneɛma bi gugugugu nkɔla no so hyehyɛ dɛm wɔn tumi yɛ nneɛma bi a enti si ama yɛ ni ankɔ nkɔla no ho a ɛbɛha adwene enti ɛnɛ event a ɛkɔ soɔ no ɛfɛ nti sɛ woyɛ ɔbaatan na sɛ wopɛ ɔba apɔmuden because ɛnɛ sɛ wowɔ adwuma mu koraa ne yɛfrɛ wo ɛwɔ school ne yɛaka kyerɛ sɛ wo ba no ɔyare o wobɔ sɛ wɔ nneɛma nyinaa sesa sɛ teachers bɛka kyerɛ sɛ ɔba no yɛde no akɔto hospital ɔyare o yɛ ntɛm no bra wobɔ sɛ wode ahopeprɛ wanhwɛ yɛ koraa wo drive a na wakɔ akɔnya nkwanhyia nti yɛma no yɛho deɛ nokwasɛm ɛnya yɛ paa ɛnɛ yadeɛ bebree na bɛbɔ nkɔdaa yɛbɛhwɛ mpɔmpɔ bi ne ɛbɔ no a ne yɛde nneɛma ɛtata so de nneɛma ɛtata so wobɛhunu na akɔyɛ mpɔmpɔ kɛseɛ na afei ɛde asɛm aba abɛtɔ wo so wobɛkɔ hospital na akɔyɛ check up ne ade wobɛkɔ akɔ na ɔmakɔhwɛ akora no kɔyɛ lab kɔyɛ wei afei wobɛfiri ɔba ne ɛbɛbɔ yadeɛ kɛseɛ bi sɛ saa yadeɛ no na ɛbɔ ɔba no wamfa na ama ntɛm nti agye nsɛm ɛwɔ sɛ saa nneɛma no nyinaa no yɛtumi ehunu ɛyɛ wɔ asokwa Kumasi mall city mall ɛhɔ a ɛne ɛwɔ nti so ɛnɛ holiday school for no te fie awofoɔ no te fie nti no wada ama bɔ mmɔden asɛ wode wo ba no ɛbɛba nsɛ nkɔlaa no so ma wɔn ani ka ɛma mbɛnya namfoɔ agodie bebree kɔ so wɔ hɔ nti ɛma ɛtɔ da bi ama nkɔlaa no ani ngye kakra na agodie kakra ɛkɔ so wɔ hɔ na anigye kakra ɛkɔ so wɔ hɔ natural sɛ ayɛ kama nti baabi a wowɔ biara yɛto yɛn nsa ayɛ dɛ afro na menim sɛ issue the videos na ɛwɔ hɔ no yɛde bi gugu so kama ɛma wɔn mo adeɛ a nkɔlaa no yɛ dɛn ɛyɛ ɛma no ɛyɛ fɛfɛ dancing competition na ɛkɔ soɔ no dancing competition nkɔlaa no bi ɛgye wɔn ani ne yɛawofoɔ no okay wɔn yɛ painting ɛhɔ ayɛ nika baabi a obi abra bɛhwɛ bi ɛhɔ ayɛ nika ayɛ fɛfɛɛfɛ wɔn painting wɔn anim
Oh, Yeah, yay. should be sent. Efe, We were aye. more shiny sino. Aye, ọmụ hwẹ ne sẹ no. Ọmụ hwẹ ebi anim. Na kama. Ọmụ gyinagyina hɔ a ọmụ hwɛ ọmụ maamefoɔ so ɛna ɛde yɛ mma aba atetete hɔ ɛyɛ kama. Ọmụ hwɛ wɔn fɛfɛɛfɛ. Ɛɛfɛ dodo. Ɛtɔ da bi a mo ma nkwadaa n'ani ngye kakra. Mo ma nkwadaa ne ho nhia mo kakra. Ɛnyɛ awɔ ne nko ara na ehia. Ɛna ma wudu ma wɔn so. What was so no would na say woman ya healthy. Nkwadaa ne yɛgya Ma wɔn wo so ma wodu saa. nso nkra ni ahode. Wɔgya nkwadaa ne saa o. Wo mu nya ebi wo wa ne bakra ba de da. Se yanka akra ni fie ɛkyerɛ na wo hwɛ ba bi akra na dura. Obeka say malnutrition. Woni di yie aduane bi na ɔde ɛse wo na ɔde ama akra. Wontimi enyini yie. Ni nyina ne ɔmo bɛkyerɛkyerɛ nnuane ɛwɔ sɛ kyɛ sɛ mostly krasa okɔ uwu a ɔmo se ma ɛma nkora no enuane uwu a ɛma nkora no nuane na yebebisa doctor yebebisa ɔmo sɛ DNT because yenim sɛ dodoɔ no a ebi ɛwɔ asɛbi ɔmo besi ayɛ wɔn feeding bottle ne aduane a yɛde bɛma akɔda yi ebi ɛwɔ a yɛsɛ wɔde ma no no wɔntumi ani a ɛnkatugu ɛnfa ma no biem nanso nsa no wɔhwɛ latogy wɔhwɛ SME wɔhwɛ nani wɔhwɛ ho àwọn ẹni ohun mi sani egu ẹdẹ ni ntẹ no akwari di no bi ka so obehwe eguo no ẹyẹ anẹ yẹ ne de obehwe no ọdi esi hɔ na ɛyɛ kakra ɔsan de ama akwadaa no yɛnsa na manko wɔde isi hɔ no koraa no wɔde isi baabi papa yi deɛ ɔmaa so a na ɔde akɔsi baabi a ɔyɛ deɛ ɔpɛ na ntatea ne nam ho wansrɛ bobɔ fidi bɔtɔ na deɛ wɔde bɛwo huru mu koraa no nsuo bi a ɔde bɛwo huru mu ɛne sɛdeɛ ɔbɛsi ayɛ no ɛnyɛ akɔ no ɛna ɛnyɛ fɛ nti yɛma nkwadaa ne ho hia yɛn na saa mmere no ɛho sɛ ɛno na ama ɛnɛ sɛ sɛ yareɛ bebree ɛyɛ kora na no yɛm hyehyɛ me wotum ho akwadaa bi a yareɛ bi a ɔyareɛ no mesi akwadaa ketewa na yareɛ wei na wei nyinaa efiri henfa anaa nneɛma bi na yɛnhwɛ no yɛhu sɛ anka ne no na yɛnhu no saa yareɛ duduudu saa no yɛdɛ wɔ ɛno nti yɛsɛ ɛnɛ ɛyɛ afɔfida yɛtim mesrɛ wada aba bɔ mmɔden asɛ ɔbɛfa wo ma no na wode wɔn mo aba Akoma healthy child fair no ase asokwa ɛwɔ city mall yɛwɔ city mall hɔ a atwɛ doctors no deɛ sɛ boyo bebree wɔn wɔ hɔ a wɔn hwɛ se wɔn hwɛ ɔba no anum wɔn hwɛ ne se wɔn hwɛ n'asom wɔn hwɛ ne minim wɔn baabi a wɔsɔ wɔn hwɛ bia no wɔn ɛhwɛ nti sɛ wada yɛnyɛ ɔkapra asɛm wada ɛda mu nti wada ama bɔ mmɔden a sɛ wɔde ɔba no ɛbɛba ɔba paako aba. Yeah, ɛna mepa kyerɛ nyame adom. Okay, family rap 20. Meda ase maame. Atiefoɔ ne adɔfoɔ ma obi biara ɛnɛ yɛ holiday nti ɛma yɛn nyinaa yɛ ho happy holiday ane na wotie mi a wadaworo ma ɛduru holiday sɛ yɛyɛ a na dwumadie bebree kɔ so titiri ne dɛm ane sɛbi yɛne yɛn ho deda na wadaworo ma bisa wo sɛ woaboa wo ho anaa woyɛ ɔbaa woboa wo ho woyɛ bɛrima woboa wo ho anaasɛ na anwummerɛ na obi akeka saa bere ama anaa ma ɔto na kɔ baabi atum aduro bi ɔyɛ bɛrima akɔgye wo 3 points kɔnɛ kɔ ne ɔbaa ne deda tesemu na wiem na tafiri mu yɛ deɛ ɔpɛ sɛ ɔyɛ biara abere a wanom aduro a yɛfrɛ yi tonkyi herbal capsules na woyɛ bɛrima mepɛ sɛ meka kyerɛ wo sɛ tonkyi herbal capsules no ɛyɛ aduro a ɛboa wo mɛrima sɛm paa yie ɛna bɛrima bi a wɔretie ne bi a sɛbi infections gonorrhea ɛdidi ne nipadua no mu akyɛ no me nua bɛrima woanhwɛ yɛ didi mu na ɛde yareɛ mu odu yareɛ a ne kɔn ɔden abrɛ wo nipadua no ɛno nti woyɛ bɛrima na sɛ wo sisi taa yɛ ɔya pa wadaro ma bɛtumi aba sɛ gonorrhea na ɛdidi wo nipadua no mu no ɛno na ama wo sisi ɛyɛ ɔya ɛno nti mɛsrɛ wo bɛrima bi ahia aduro a yɛfrɛ no tonkyi herbal capsules mmarima aduro tatahye woyɛ bɛrima na sɛsi ɛwɔ no ɔbaa di mpasɔ agorɔ sisi tumi yɛ ɔya wobɔ nso na wagyae prɛko pɛ ɛsiane sɛ yɛwo no a wonam mu no bɛrima bi nso di mpasɔ agorɔ wobɔ nso na ne bɛrima mu fim no wobɔ nso sɛ ne ntini mu twetwe no na wagyae prɛko pɛ bɛrima bi nso di mpasɔ agorɔ adeɛ a ɛyɛ ne sɛ me a meteɛ no woyɛ me de paa yie na maboa me ho sɛ me ne bɛrima yi kɔ akɔdeda yɛbɛdeda akɔ yɛnim na yɛbɛkɔ 1 minute 2 minutes pa na ne ho asane no ɛba ne sɛ ɛyɛ ade a ɛha maa na bɛrima ɛgu ho anim ase paa ɛno nti woyɛ bɛrima a wo ho taa dwodwo ntɛm a wohia tonkyi herbal capsules ɛmmɛ
aduro tatahwe aduro ɛboa ma bɛrima system yɛ dene aduro ɛboa biebie bɛrima mu ntini no ɛma mogya no ɛfam sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wonya ɔbaa no sɛ wo ne no ɛdeda a ahoɔden ɛba wo bɛrima nim pɛsɛ me adeɛ ɛyɛ me fɛ na yɛ makɔ na yɛ m'ani gye sɛ bi bɛrima asɔre agyina ne nan so na metwa me na mehwɛ sɛ ɛsi gyina no so akyire bɛyi na mehwɛ no ɛbɛbu me nantam aduane no atan a na yɛ me de wu ɛno nti mɛsrɛ mmaa nyinaa sɛ wo bɛrima sɛbi sisi ana ne ho adwodwo wɔntumi nsɔre nyina ne nan so ɛnkyɛ a woyia aduro a yɛfrɛ no tonkyi herbal capsules tobi ma ɔdɔfo no ɔnom na ne bɛrima asɛm ɛnyina ne nan so mepatɔ frɛ yɛ namba no sɛsie yɛbɛfa ne akyerɛw baabi a wobɛnya tonkyi nnuro no biribiara atɔ yɛ namba no ɛyɛ 0553 0553 51 51 11 11 59 59 0553 0553 51 51 11 11 59 59 mepatɔ bɛrima bi a ɔretie me a wobɛbusa ho sɛ ɛyɛ dɛn na ma bɛrima me ho tumi adwodwo ntɛm prɛko pɛ saa meba ha bi a meka sɛ bɛrima a ɔtaa ɛtwetwe ne ho bɛrima bi wɔ no ma akɔnɔ ɛyɛ adwen no ɛna ɛkasa kyerɛ sɛ ɛberɛ wei de asɛ me kɔn dɔ biribi menya nka me ne ɔbaa bi ɛbɛda me kɔn dɔ no ɔbaa ne nim nkyɛn ɛdeɛ na menyɛ wobɛhu sɛ sɛdeɛ ɔfa ne fo na ɔhwehwɛ wɔ so bi a na ne ho asɔre deɛ ɔbɛyɛ ne sɛ ɔde ne bɛrima bɛto ne nsam na watwetwe ama ne ho asane no mepatɔ wogu so a wotwetwe wo ho no wobɛnya ɔbaa a wo ne ne bɛda no sɛsi a na wo ho adwodwo sɛsi a na wo ho asane wo wada wo ma woyɛ bɛrima a ɔtaa twetwe wo ho ama ɛnnɛ ɛnyɛ nsunsuansoɔ bɔne wɔ wo so ama sɛsi a wo ne ɔbaa di mpa so agorɔ na wo ho adwodwo wotumi hu ɔbaa no wobɛhu sɛ ɔbaa no bɛworɔ ne ho bɛwie wode wo nsa bɛbɔ ne to seesei paw wobɛhu sɛ prɛko pɛ na wo ho asane wo wohia aduro a yɛfrɛ no tonkyi herbal capsules afei bɛrima a sɛbi mmerɛ bi obi wɔ no ma na ɔtaa ɛnonom ne nipadua nim anigye berɛ nneɛma bi a wononom de kɔɔ nipadua nim yɛni agye ne anom wei nneɛma bi a ɛtwitwi kɔɔ nipadua nim afei mogyanam bebrebe woyɛ bɛrima wotaa we mogyanam wadaroma wotaa didi anadwo ade a ɛɛdɛ nneɛma bi a ano ɔden na akɔɔ nipadua nim mepatɔ nom tonkyi herbal capsules na ɛbɛboa sane apaapɔ bi afiri nipadua nim a ama wo mɛma asɛm ɔho sane wo ntam ɔho dwodwo wo bɛrima kora ntumi nsɔre nyina ne nan so ɛsiane sɛ yɛaduro no ɛyɛ habama na yɛde ayɛ ɛyɛ nubena hini ɛno nti mɛsɛ wo nom a wonni akyerɛ nsunsuansoɔ bɔne biara nom na wo mɛrima asɛm nyina ne nan so nom na ɛnyi fii apaapɔ biara firi nipadua nim afei obi wɔ hɔ nom a ɛnam di kan kaa sɛ woyɛ bɛrima na wotaa di adeɛ dɛ afei bɛrima a kookoo di nipadua no tumi ma ne ho sesane ne ntɛm woyɛ bɛrima na sɛ kookoo ɛwɔ wo so a wo ne ɔbaa di mpa so agorɔ prɛko pɛ na wo ho adwodwo kookoo wɔ wo so a ɛde sisi yadeɛ ɛba wo so ɛno nti mɛsɛ wohia aduro a yɛfrɛ no tonkyi herbal capsules ɛna daa ne daa me sɛ bɛrima a mmerɛ bi atwam gyemmerɛ kutu ɛyɛ no woyɛ bɛrima wokaekae sɛ nkoro aberɛ mu gyemmerɛ kutu yɛ wonkae koraa abusa wo maame anaasɛ wo papa sɛ maame anaa papa mesua gyemmerɛ kutu yɛ me anaa ɔka sɛ no wahu baabi a ɔyareɛ no kɔfa bae wahu deɛ nti ama ho dwodwo wahu deɛ nti asɛsi a na ho asa no ɛno nti bɛrima bi a ne ho sane no nneɛma a mabobɔ soɔ no mepatwɔ ne nyinaa no yie yɛ baako pɛ kɔfa baayɛ bia no ɛduro a yɛfrɛ no tonkyi herbal capsules bɛboa na ɛyi saa ɔhaw no nyinaa ɛfi amaman ɛbiebie ntini nim nneɛma bi a de kɔ wo nipadua nim no ɛbɛbie mu ama wo nso woagyina wo nan so bɛrima a wɔdwo nso ntɛntɛm mepatwo obi a wanya prostate me ne woreto nkyea sɛ wonom tonkyi herbal capsules a o prostate no mepatwo ɛbɛba back to normal ɛyɛ kuro ɛna aba o prostate no ɛyɛ o prostate no ayɛ kɛse wadaroma wodom tonkyi herbal capsules a ɛbɛka o prostate no amoa na wobɛtumi adwo nso bɔkɔ a wonte yia o ɛne mmerɛyɛ biara ɛma a ɔmo tie mi a ɔmo ɛnte den me nua bampa so agudie ɛɛdɛ papa so wo ni maame a metameka kyerɛw ade a ɛɛde baako ɛyɛ mpa so agudie ɛno nti sɛ wotie me mɛsɛ me ate mu daba na mante a na kyerɛ sɛ medi mpa so agorɔ ɛno nti ɔbaa bi a wɔtie me bi a ɔtɛ di mpa so agorɔ so ɔnte den ɛno nti sɛ yɛka mpa so agorɔ sɛ yɛ a ɔte nkyɛn sɛ mokyerɛ mo ho mopɛ kasa mɛsɛ obi a wawo ma mu nnan wawɔre tena wareɛ ho feefee saa ɛnan so na ɔnte dada onim mpɛm agudie atenka ɛwɔ mu ne da a ɛwɔ mu na mɛsɛ me ankasa mefa ne ho ka ma no tonkyi family herbal capsules ɔse na menim sɛ sɛ kasa tenten no sɛ na ɛyɛ nokorɛ mpa so agudie wɔ sɛ ɛɛdɛ ɛno nti ɔbaa bi a wɔnte dɛ ɔnni atenka yɛsɔ mu akyenkyene atwan ɔbaa bi wɔkɔ n'ahemfie no koraa ɛmfɔ na bɛrima no atumi adi mpa so agudie no ɛyie mepatwɛ bɛtumi aba sɛ infection atena wo so akyɛ
ɛno nti wo nerves no ntini no a bɛrima no so wɔ mu a ɛkeka adwene ne kasa kyerɛ ntini ma ntini no te de no ɛbɛtumi aba sɛ mmɔwɔ no awewe ntini no ho ama ntini no mepatwɛw ɛwu nom ɛduru a yɛfrɛ no tonkyi feminine herbal capsules na ɛmmoa na ntini no adaroma ɛnyi mmɔwɔ bi amfiri ho na wo nso ɛte den afei ɔbaa ɔno nso mepatwɔ ɔtaa di adeɛ a ɛɛdɛ ɔbaa ɔno no nonom nneɛma bi ɔbaa ɔno nso taa de ne nsa wurawura ne ho ɔno nso ne kɔn dɔ bɛrima ni ne nkyɛn ɔno nso trae sɛ ne ho bɛsane no ebeduru baabi bɛrima bi so wɔ mu na wɔnte dɛ ɛno nti me nua baa bi a wotie mi a wate nka wei wohia tonkyi feminine herbal capsules ɛnyɛ no nko a ɔbaa bosome so a na wobu fa so wote yaw aboro a wonya wo menses wofa yaw mu ankasa wohia tonkyi feminine herbal capsules ɛboa ɛyɛ yaw bia ɛfiri hɔnom wonom mmienu anapa bere a wɔdidi awie mmienu anwummerɛ bere a wɔdidi awie na ɛbɛboa yi menstrual pains bi afiri hɔ mekyerɛ afisikuro mu yaw ɛbɛyi ne nyinaa afiri hɔnom na ama wo ma asɛm agyina ne nan so wɔnya wo menses awie mogya so fi no a ɛka akyire no mepatɔ nom tonkyi feminine herbal capsules na ɛnyi ne nyinaa ɛmpie wadaroma sɛ wopɛ bi ato aberekum yɛwɔ hɔ kasapen ayɔmso akrodie tepa dadeɛ so aba Kumasi hanom sɛ Asempa Pharmacy Edum PZ Arm Seba ɛwɔ hɔ Abrepɔ Junction Santase Taxi Rank Rock Pillar Heba ɛwɔ Kewo Tema Community 5 Little George ɛwɔ hɔnom Halos Heba ɛwɔ Okanshi Drug Lane Echoes Pharmacy Ashaman for your number ne sɛ CA na yɛnkyerɛ baabi a bɛnya tonkyi nnuro ne bibi atɔ ɛsiane sa yɛbɛbrɛ no aso your number no ɛyɛ 0553 51 11 59 0553 51 11 59 tonkyi o tonkyi ɛsɛ yɛyɛ aduf pafi a yɛboa so ɔman Ghana na yɛbɛso ɔman Ghana akɔsi sɛ bi yɛwu dɛm nyankopɔn yɛ adom adasɛnɛ yɛbɛsan so ahyia Yamisha Papa, I am going to 7.9 FM. On the TV of Namun 7 maybe no and one I was sharing with you. Maybe I was sharing with you. Ebia now also how wow no Ebia Ben maybe anyone ya won't share Akudano and I say, O baby a Oko school and they maybe aqua saying no. Then so free one was say and yana dia is say na and your non qua and nempuna and no. Anasa will be at the Majafra Nampo, a yapadia won't answer TV, and I'm Babato Ebushenma, what Diana said, Obeba Aspa, Yane Kumasa Mo, main entrance no, and a 80 and Munti, said, would do any extra city at Tiabiano, Yabajo, so Yabetio, na yet to me at two. What how no, anno, who Anna Mon, a day amount. Name say, oh, but now from Pania Fred. Production line is 0530 507 849 0530 507 849 and that's 0245 301462 0245 301462 na just a one so what na ebetu one amount at the amount so the TBA mema kwa babiem na yɛde nka aka kyerɛ mo dada ɛnafo hwida nanso yɛawofoɔ yɛn kodaa no nti ɛna ɛdɛdɛ yi mete akonnwa yi a mete so yi so wɔsɛ kasa ka na ɛdwodwo me ho paa wɔ mpɛm na yɛabrɛ na Akoma Healthy Child Fair ɛna yɛde ɛbrɛ mo ne the Pediatric Society of Ghana Ashanti branch kɔfanɔkye abayɛ sabea no mu ɛna yɛka yɛntam yɛsi mu yɛ a yɛde ɛbrɛ mu na ɛnɛ sɛ wode w'ani ɛkyerɛ ɛyɛ Kumasi mmɔ a mmɔnten no so deɛ no te sɛ ɛnyɛ asɛ koto kora ɛbrɛ no nya nso nti sɛ wowɔ fie a wada ama wobɛtumi de wo ba no ba nso yɛnye sika ɛwɔ aseɛ na me ne dɔkta panipa baako ɛba bɛdi nkɔmmɔ dɔkta Nana Abena Tiwa Owusu Mensa. Okay, pediatric resident of Fanochi Teaching Hospital. Now, Deputy Chairman, Patrick Honor Healthy Child Fair Committee. Healthy Child Fair Committee, the Pacho, Yane Dr. Ebabiti, and Komo, Doc, Memawa Kwaba, na me Pacho.
woyɛ doctor deɛ nso still akɔyɛ amammerɛ ebi saa so na wompom te sɛ Nyame adom ɔyɛ no mpakyɛw sɛ wɔyɛ. nyame adom me nso me ho yɛ paa na ɛgye nkan no ma me mbisa sɛ sɛn ɛna doctor esi ho ɛnɛ dwumadi Akoma FM yɛde tintim nsuo ɛyɛ Akoma health chatfoɔ sɛn na wosi ho dwumadi. So I think this is a media yedi for a while, and this is the second or third time I hear Akoma FM. Last year you Prempe, and this year you System. It's a very important media yeni moody, and so far we get a lot of positive feedback from the screening na yɛyɛ maa nkwa no yɛnya akwanya nso so de medicine no ɛba to the people instead of say yɛretwɛn wɔn sɛ wɔn bɛyare ansa na wɔn aba yɛ hospital no because yɛhwɛ a although sɛ yɛbɔ yɛn ho mmɔden deɛ nso so yɛ hospitals ni bɛɛde kora yɛni bi a yɛde hwɛ nkora a wɔn yare nti sɛ yɛtumi prevente yɛtumi yɛ nneɛma a ɛmma yareɛ no mma kora no a yɛfo sɛ ɛyɛ ade pa a ɛboa sɛdeɛ ɛbɛyɛ a obiara mpɔmuden bɛsi yie na yɛn nso so yɛadwuma nso so ate ama yɛn nso so wɔn a wɔbɛba no yɛbɛnya resources anaasɛ nneɛma a ɛkeka ho a yɛbɛtumi de aboa wɔn so I think it's a very good initiative a Akoma FM ne Kɔfanɔkye Pediatric Society of Ghana yɛyɛ ɛma Ghana nkora. Okay. Nti yɛnhwɛ na ɛnɛ mobaa ha yi nkora a nyame adom matumi ahwɛ wɔn mo kakra no problem n'ankasa na ɛwɔ hɔ no mɛka sɛ deɛ he na ɛdɔɔso sɛ ebi a ɛyɛ n'asom ebi a n'ani ebi a ne menem ɛne ade deɛ wɔn a mohwɛ wɔn mo ha no deɛ he na ɛdɔɔso ba. Nti deɛ sisi a so far yɛahwɛ almost 300 people sɛ yɛhyɛ ase yes. Nti 300. yes and most of them no ɔmo wɔ consent sɛ obi ba ɔsi n'ani obi ba ɔsi ne nim but yɛankasa so yɛhwɛ biribi vital sɛ a yɛkyɛke generally sɛdeɛ ɔmo mpɔmu di nti ɛno nso so ma yɛ idea of ɔmo aduanedie mu sɛ ɛkɔ yie nti most of the things a yɛho yɛ aduanedie mu fɛ mu ɛna ɔmo ankasa so complaints a ɔmo de ba sɛ most of them ɛyɛ ɔmo aso ɛne ɔmo ani problem a yɛ screen ɔmo nti obi a ohia sɛ yɛbɛdi n'akyi no yɛma no consult na ɔde aba Kɔfanɔkye nti ɛnyɛ sɛ ɔbɛdi line biara wei deɛ ɔnya free consult a ɔde bɛba ama yɛdi n'akyi wɔ hospital hɔ so Okay, na kyerɛ sɛ ɔbaayɛ no mohwɛ nkwadaa bi a n'aso ɛwɔ problem kakra but ebi a yɛni akadeɛ no yɛde bɛyɛ wɔ ha yɛbɛtumi de ayɛ nti saafoɔ no ba Kɔfanɔkye a ɛnyɛ afei na wɔn ɔba bɛgye date anaa biribiara ɔbaayɛ na yɛhwɛ wɔn. Okay, nti sɛ ɛyɛ aso a yɛhu sɛ ɛdeɛ nti na ɛde asoyareɛ no ɛba nkwa so ɛyɛ sɛ bi a wɔn ne wɔn aso mu agodie na ɛma fi nkom anaasɛ aso no deɛ no egyina ɛde ɛsopɔt. So aso no problem ɛwɔ mu paa kɛse yɛ deɛ yɛde no yɛ aso mu no ɛna mmɔfra no nso so ohun sɛ yɛsi mmɔfra wɔn sua de mpanyinfoɔ yɛ nti ohun sɛ wununu no a ɔno no onim saa nyansa ne sɛ adeɛ wei pɔtɛ ne yɛde ɛnunu yɛ aso mu yi fi ne nti wobɛhu ano ɔno nso so de biribi akɔhyɛ n'aso nti ebi mu wɔ hɔ a wɔn bɛba no na biribi hyɛ wɔn aso mu ebi mu wɔ hɔ nso so a ɛnam sɛ yɛnyiyi mu no nti ɛhwɛ biribi wɔ a ɛkɔhyehyɛ mu ɛyɛ saa na ɛblɔke aso no ma wɔn ntumi nhyɛ dante aseɛ mu yie nti ɛwɔ nkurɔfoɔ wɔ hɔ sɛsi a wɔn rekɔkɔ nkwadaa no bi aso mu ɛma wɔn wɔ wɔn wɔ hɔ sɛsi a nti depending on deɛ ebehu wɔ mu no na yɛ so yɛhu deɛ ɛbɛyɛ but sɛ ɛyɛ biribi a ɛboro yɛ so ɛwɔ nneɛma a yɛwɔ wɔ ha na yɛde wɔ abɛfɛ wɔ akɔ. Okay, meyɛ baatan mehunu sɛ me ba ɛde biribi akɔ akɔhyɛ n'aso n'ani ɛnhunu nti ɛdeɛ na ɛbɛma mahunu sɛ asɛ me ba n'aso problem no. Nti nneɛma bi te sɛ wokasa ne ho a tumi bi a wohu sɛ ɔmo dane aso no a ɛyɛ papa no sɛ de bɛtie asɛm a wɔreka no anaasɛ wohu sɛ consistently sɛ wogyina baabi faako na sɛ wokasa ne ho a asɛ wɔnte but woba the other side a wokasa ne ho a wɔte a ɛno kyerɛ sɛ aso no a wɔnte asɛm wɔ mu no
bibi aso na okasa won tin bibi ekɔ so ebetimi ayɛ sɛ bibi hyɛ mu anaasɛ ebetimi ayɛ yɛfrɛ bibi sentineural akyerɛ sɛ na ɛwɔ hɔ no ɛho aka nti depending on wohu saa na deɛ wo deɛ hia afe na wokɔ fiifii mu de bibi akɔhyɛ mu deɛ hia ne sɛ wode ne bɛba hospital ne yɛahwɛ ama sɛ bibi anim a hallelujah ideally kora wɔ sɛ nka afea no bi a yɛn nyinaa yɛkɔ ne yɛkɔyɛ check up but sɛ bibi mɛ mu deɛ yɛnya yɛnyɛ kora ɛnyɛ yɛ fault so mpanyinfoɔ nyinaa because bibi te sɛ kɔmfa no ɔkye woba stress a wobɛkɔ mu kora ansa na woafiri hɔ no na waba mu kora ebu sɛ wode bɛba nti sɛ wofoo sɛ biribi yɛ wo ba no a ɛyɛ better sɛ wode bɛba ne aka sɛ biribi ani hɔ da sɛ wobɛtwɛn anaa yɛbɛkɔ akɔtɔ yɛn yɛnkasa yɛbɛyɛ yɛn yɛbɛkɔ pharmacy akɔtotɔ nneɛma bi akɔ akɔgu ɛwiyɛ okay na yɛaba aso deɛ no okay maame nsan mr wei ɛto da na yɛkɔ akɔwo a na yɛama yɛsɛ yɛtɔ nea yɛde no nkura so nti bi wɔ hɔ a yɛwɔ a ne yɛho sɛ meba no asoma yɛ fi na yɛafa ne yɛde ayiyi mu ɛyɛ sɛ yɛne ankasa yɛbɛyi yɛn mma so because yɛho sɛ mu ayɛ so is the extent a wode adeɛ no ɛbɛhyɛ aso yi ɛyɛ a na ɛyɛ ano ha yi akeke ɛne yɛpɛ sɛ moyi efiri mu mɛmfa nwura mu nnunu mu and also the frequency because wohu sɛ yɛka sɛ nerves ɛkɔ hɔ nom nti womia so no nyinaa na wowɔ sɛ sɛe nerves no nso so a ɛkɔ hɔ nti once in a while yes but ɛno nso so mɛmfa nkɔwura n'aso no mu wode yi ano ha yi akakra bi ɛyɛ 6 months anaasɛ na bosome nsia bi anaasɛ afe bi a wobɛtumi akɔ ama yɛahohoro mu ama no aberɛ a wonhia sɛ wobɛyi so saa nneɛma no de ayɛ okay na kyerɛ sɛ mabisa kakra fa iyɛ no ma memra ear nose and throat ENT nti nose ne nso ɛyɛ na yɛma no yadeɛ bi wɔ yɛn hwene okay yɛhwene mu deɛ problem ɛyɛ na ɛwɔ mu paa yɛ sɛ yɛde biribi bɛhyɛ mu yɛfrɛ no foreign body but ɛyɛ na most of the time ɛno no nam sɛ hwene no yɛ mmienu no a ɔde baako bɛhome fine nti ɛyɛ na yɛbɛhu no na akyɛ nti wobɛhu na ebi afei deɛ obie n'anum apampan wɔ n'anum anaasɛ oblidi anaa biribi na ɛbɛma watwe adwene aba so sɛ bi a na biribi hyɛ ne no ne the problem with nose no most of the time ɛyɛ na ɔmo afa biribi ahyɛ wɔn hwene mu a wadwene ma so and biribi anyɛ no firi sɛ ne hwene baako no wɔ hɔ nti obɛbreathe fine obɛyɛ ne biribiara kamakama but afei akyire wobɛhu no bi a ne hwene mu firi so ɛbɔn kankankan anaa obie n'anum sɛ ɔkasa sɛ pampan wɔ mu nti ɛno na ɛbɛma bi a wadwene aba so sɛ biribi wɔ ne hwene mu ɛno ne problem a most of the time yɛnya ɛwɔ ehwene mu yare nti sɛ ne kasa na sɛ bi a pampan wɔ mu a ɛnyɛ no nyinaa na ebu wɔ hɔ na akora ne tirim ekuro bi aba akora ne tirim nti na ɛyɛ na ɛnte saa ɛnyɛ ne nyinaa na ɛte saa nti biribi saa ba yɛmfa no mmra ne yɛmɛhwɛ sɛ wɔde biribi ahyɛ ne hwene mu anaasɛ adeɛ no firi baabi foforɔ ɛna ɛba meda ase na dɔkta yɛnwie hwene mu ne deɛ no meba deɛ ne minimum ne throat no mesi dɛ ho sɛ problem bi aba okay nti yɛ throat deɛ no nso so yɛ most of the time no yɛfrɛ biribi tonsillitis ɛno na ɛyɛ ana nkwara no ɛte anya ɛna upper respiratory tract infections a ɛyɛ yɛ common cold deɛ a ɔmo nyaeɛ bi ɛno no it's hard to say there's not much you can do about say ɔmo nya saa nneɛma no because ɔkɔ school a the body no so try say ɔbɛfight infections saa respiratory infections most of them ɛyɛ viral ɛyɛ ɛno so yɛ te sɛ mɛka sɛ ɛnyɛ deɛ yɛde antibiotics treat ne bi but ɛno no ɛboa build ɔmo immunity so nti saa infections no yɛka sɛ wɔyɛ domfo kumfo ohia but etumi bi etumi overwhelm body no ɛma manifest ɛma ɔmo tumi look very sick nti most of the time say wokɔ hospital na ebi a doctor say oh wɔyɛ viral yɛnya antibiotic ma ne para for ahoɔhyeɛ no na ma ne ndidi yie a ti ase mɛnkɔ drugstore nkɔpɛ antibiotics ɛma no because woyɛ ne nyinaa no na afei onyini na ɔna so ɔyare na ohia antibiotics na wobɛde bɛma no na ɛnyɛ adwuma but ɛwɔ mu ebi mo hɔ so a ɛtumi yɛ bacterial infection
and over hospital na ye hwehwe omojam ne ehu say bacteria ya ka say do no amount no wakọ akọ no but most of the time your upper respiratory tract infections no bebre na ye viral a ehu hia say ye di antibiotics ebe treat enye me hwini mu prinso me bo wa bia na ye equal to antibiotics and tonsillitis Ayi ehun bi o. Boy. Ni mu so bo wa. ni ato musical ni ato zenat ai ya sa na omo yare na emu ye den a na ehu hia say ye kostro sin sa ndu na nka first no ye de ye ya nko beto and the ya wo ho ni say bia na wo wo sika ubetumi di ato ama wo ba but ye exposing kwani to sa antibiotics ye na say virus bacteria na eba no almost so nya ahoɔden against antibiotics no nti afei no although ɛnyɛ asemasi ba na nom yɛ but so asemasi ba so yare ne yɛ de saa multiple ubiquity a ɛnkɔ yɛ sɛ yɛkɔ soro ɛfia na asemasi ba so so ntumi ntɔ nti problem ɛwɔ sɛ use antibiotics for nneɛma a ɛyɛ viral ne ade no ɛno ne nsunsuansoɔ no ɛgo beyond wo nko a wo ba na ebi a wo deɛ yɛka sɛ aduro 5 million koraa bɛtumi atɔ but obi so a they want to mean to square. Nti na ho hia sɛ yɛn nyinaa yɛbɔ yɛ antibiotics ne ho ban. Sɛ de bɛyɛ a yɛbɛ use no when is important. Na kyerɛ sɛ ɛtumi aboa yɛn nyinaa ma yɛn nyinaa ayɛfo ama yɛ. After all, sɛ although wobɛtumi atɔ 500 na sɛ ɛyɛ 100 cedis na wotɔ a sɛ 400 wobɛtumi de atɔ atade ahyɛ akɔ. Nti yɛn nyinaa yɛnyɛ saa nneɛma no na mboa na yɛnsi mbɔ yɛn no. So self-medication. And they're very bad. Okay. Agree, I'm not so a question. Na wo sɛ nkwadaa nketewa no ebi wɔ hɔ a ɔmo da a na ɔmo nha nkorɔ mo wote ne ti no wote sɛ ɛno nso so ɔbɛyɛ a ɛyɛ dade ɛno nso so yɛ deɛ na meka na yɛfrɛ tonsillitis tonsils na ɛhyehyɛ yɛmini mu hɔ no ɛtumi yɛ kɛseɛ nti ɛyɛ kɛseɛ a deɛ ɛsi ne sɛ ɛka bɔ mu nti ɛka bɔ mu a mframa no a ɛkɔ no ɛntumi nkɔ sɛdeɛ ɛwɔ sɛ ɛkɔ no nti ɛkɔ mu nyinaa no na ɛproduce noise nti ɛno na ɛde saa snoring no ɛba nkwa no bi wɔ hɔ koraa a ɔmo da a gye sɛ ɔmo bue ɔmo anum ansa na watumi ahome obi wɔ hɔ koraa a ɔda na wobɛhu sɛ na ne home atua ɔda na wobɛhu sɛ ne home atua ne nyinaa yɛ saa tonsils yi nneɛma no bi a ɛtumi ba but ɛno yɛ very extreme cases and yɛwɔ criteria ebi wɔ hɔ koraa a ɛho hia sɛ yɛyɛ ɔmo operation yi saa tonsils although sɛ saa tonsils na ɛboa fighting infections ɛno ara nso tumi bɛha wɔ because sɛ imagine sɛ akɔyɛ da na ɛduru baabi na ɔnhome a that means sɛ mogya nkɔ ne tirim mogya nkɔ ne organ nti ɛbɛtumi aha n'adesua ne ade nti ebi wɔ hɔ a ɛtumi yɛ severe to the extent that ɛwɔ sɛ ɛyɛ operation ebi wɔ hɔ so a ɔmo ba ne ɛde aduro ma ɔmo a ɛboa ɔmo ɛma ano brass but that is all dependent on patient na ɔbɛba na ɛyɛ individualized nti fa ne asɛ so ahwɛ sɛ yɛde aduro yɛ na ɛbɛyɛ yie a yɛde aduro bɛyɛ ɛho hia sɛ yɛyɛ operation a yɛbɛyɛ ama ɛyɛ viral infection so I will advise you as such. Nti sɛ yɛde di agorɔ ɛmi bɛyɛ deɛ wɔde ohwɛ mo kuro mu ni asem yɛ gu so no ɛnyɛ ade a ɛda fam saa ɛna sɛ yɛde di agorɔ saa. Oh, I see. ɔmo fa no na yɛhu sɛ ɛyɛ okay but ɔmo nyi ne nyinaa ɛbɛha wɔn Exactly. And the people who hospital, the good thing is that tonsillitis sometimes it's self-limiting. The meaning no tonsils ne edwuma ne kwafo. Nti enta enye inflamed sa. But the first years of life, the more you swear no part to protect because say the medical kind go school infections near the identity. That time you move your tonsils ne part for those things. But most of the time after 5 years, no infections frequency eba na exotic because or building other immunity or with media fights infection. Most of the time, some kind of people who jaw more who won't say obeying no not a giant who say over time me money in asa no moti. But the problem is say be na I yet so severe say a cause problem a man I feel before now but no wabon was one I said I cried the bia order
because or that during the day because I don't know it is always sleepy. I said be our yes slow. Oh yes slow sabe na okosua wasua de. Nti wo be fo so oba na bon but say bia na this bibi na ha ne nti a ontumi ensua de. Okay. And now crab when see so dodo nti ya na yes yen so no eno so ye normal na. So your friend no most of the time your friend allergies. Nti obi wo ho a bibi wo environment no ne home pe. Nti the body's response to that no nti no de hia potewa wo fo no say wo be sha de because time period bi wo cry your weather and etimi masa ne man ba nti wo a wo fo no de hia ne say atana be ba hospital na wo betima aba before that but de be hia because wo ba no ne be bisa so wo hu say bi aduane bi a wodi atade bi a wo hye e bi a odi agro wo mfuturo mu ana weather bi pote na wo say sa ade ne ba because even if your ma we draw still you be person you be hu ade cry this ade ne ba because say you nyi sa ade ne everywhere you be ma we draw said den still obenya sa reactions okay haya Akoma 87.9 FM on your TV Akoma mu Nsem we Akoma mu Nsem na wo hwe but enne Akoma FM ye dwumadi a ye die Akoma healthy chat for enu nti na ye ne doctor edi enkomo sebe ya onso wo ba no bia wantumi amabi nanso hwe na tie nti no unu sansan kyerene no wo wo ba ne ho a no unu se aha enu na doctor ka no entempa no ada ma me ba no so na memfa no nko na nkoye ya de kese bi ama metu so dog me pa cho me me ba ene wo ho o start posa nani bia no wo posa de bia no wo posa me nkoto aduro me nko ka of mas ba cho ba no posa nani dudu o enu nti ade ba chi no bo se eni nchi no ama nani no nyina akata me nkoto aduro enguso ebeko okay nti ni nyina ne say still to me be no so betima ye sign of sa allergies na ye can some of them enye o manu kwa bon se na oposa ne hone nti ube hu na bia ube na ni asa ye tuntum ana ne hone so aye tuntum ye friend allergic shyness ni nyina ye nkwa na o mu hu mpe bibi na ma ne basa na eno ye one ebetumi so aba se eye infection it may become more posa na no ma expose any to other bacterial viral infections. It's in keni ne papa mu dia enke hu be hia say wo de ne beba near screening no say it be also cry a dry eyes since you na won ani no esa nti enu nti na de bia say e rubio against each other na ye ne hene na wo posa ti we nyina your possibilities but say ye be hu ade poten ni nyina ne gina say wo de ne beba ama ya hwe ni ye hu adekro den ni ye treating appropriate okay nti me so bomodia na eni dia eya ne hia me ni pedua ne kania no nti wan hwe ni bedru ba bia no na chese oba na ni no ekofa problem e dia ba nye bibia na ye dro ni akoto ni ya so ne dia go so mia drop no mia ni ade na wo dia go so wada roma e ba sa tu ho na mo doctor me ne mawo but me ba no 1 month 2 months 3 months 4 months 5 months but me hwe ni nyine no emu a enkoyie emame eye die ntia ye feedi ne ye anase die nti na emasa na ema no eba ebi ba ye officer obeba no se bia oh me ba wo 6 months eh sir ye ka say 3 months oh eye na eye so ne kese pa ye duane die mu but wo mu a yare susu tumi ema sa na ema ne ba but yare de most of the time no say ye yare a ye de wo na eno de enya wo fault but aduane de ye nyina ye betumi aboye homodin say ye be ma ye ma na edidi yi ti na ya na ye ka say yo mu breastfeed for 6 months ye ka ye fe be exclusive breastfeeding no 6 months insuo nka ho because no for no kre woman say insuo no ye 90%. Nti na ye ka se man nsuo nka ho na nkra no so mafu no kete sese it is all the kind nsuo hye ne ma aduane no obedi kakra bi na wa me we ni kra ye sa epia no susom se pia ka ho nti ye sa na ahoɔden a wo so onya wo nufuo no onya
akra first 6 months you hear be including bambo ohia because first 6 months no ni bambo bia wo ne body ni mu nti saa bambo ne free ma menu no fonsuo ni mu kwa akra ne ho eboa ne bo ne ho ban se de be ya onya yare nti ehu se nkra na nhwehwemu a kire se nkra ye exclusively breastfeed mo no mo ntanya saa mehuni mu so nsuo ene saa ne o ma no o ntanya diarrhea research tra kire se nkra ye exclusively breastfeed mo no omo abensin omo ayemo omo formula ne saa ne ma no so ewo mu a ebi wo ho a ye ntimi nya hwe mfa ho se just ye ma ne formula enam social circumstances but omo a ebetumi ne die was say ye yiri ho say ye be mo breast milk for 6 months no obeka say me ya ban ye adwuma ye ni ye be ma me 3 months ni ade the breast milk to me share fridge up to what freezer up to 1 year. Oh yes. Enti no say start time na wo fie no betima sha ase apompe o pompe ni small liquids the only problem is say wunya ye free freezer won't mean san fan shemu bio nti wo bargain nkete a no wan say ne me yi ya we na me use nti time a wuti fie ne na wo yes an your money ni nyina because when him say 3 months 4 months obesa akwa adwuma nti 2 months na aka no obi o fie bia betime de saa breast milk no ama no e hye fridge mu a eno so hours etime di nti ni nyina ne say wo be ye more research ebi mu wo ho so a your problem ne say ye nya time enough see ye be educate more on all these things some mobile hospital but so wo per support a wo ba bisa wo ko fie na ye see exclusive na wontumi a bisa yen say mpacho wo ba review a wo be won pani a no wo bisa madam ase say me no fonsuo na embe yi there are things that we can give you a bebo ama sa breast milk no aba and afin so the other thing is say for fra but more thing say we here support because breast milk the chiane stress we are stressed to pay production e be form it get all the help a we here during the first few months no now they boa ho now we relax it nyina boa e man kra no mutimi ntin kra most of the time wo hwe book no ma say omu weighing book no ma wo hwe ma wotimi hu time or stop breastfeeding because onya stop here we won say na wait no asha say bafo and breast milk so there wo hia container bia infection bia ni me free sterile place and e kwa akra no so those things na eboa ema enyi no ekoyi but apart from that na niema bi to say bia heart disease or your friend bibi the small thick fishes anya mani nyina bibi ebe ma body no aye adwuma asen said they normally ebe ye no etumi ma omunyi no ekofom because that means say requirement no ekosro it said they utru mika no so ubetru mika we na ekomede saa na enkra ne so body tienti so we yare bi a ema ne ye adwuma mo a then no so ne requirement na ekosro esen a normal akwa bia de obedi nti se wo ba ye cheche oni nyina nti nko mo yare no ye make sure so mo aduane die mu no nutrients ne wom no wo hro kakra se nkro mo di saa age na aduane a o mo bedi because enim se body ne require more to satisfy the needs. Okay. Nti odaroma say bia wawo na wo hwe na oba no ninyini mu no enya entena so mesewa da bomodia na efako esa dientia mebisa we no eye eto de bia na obi de ne baba appeal wo behwe o say eye hole in heart ena me ba no me hu se na onyini yie odi agroketuwa bia na Akoma no ebo woni ne nante a ontumi nkontem nte se ni nuanom no onante kakra bia na wabre enu nti ena ema me bisa doctor because etoro bi na se enya such cases no a ye be frɛ no se bia ka ye pe education kakra e dia fa ho no eya na modwuma no nti no eya na yentumi enyamo papa enti no menya we die na ho no senk metumi ebisa kakra hole in heart no ebeboa me pa se meba wo bia meye dan na mehunu. Okay. It said yeah what kan kan pepe most of them crowd more problems e wo Akoma ho no ya na de ye hu ni se omu nte nyini yi
nti yɛka sɛ poor weight gain ɔwɔ bi a ɔyɛ kɛse kakra but wotumi hu sɛ ne kɛseyɛ wode toto ne yɔnko ma a ɔmo adi saa age na wɔyɛ ketekete anaasɛ ebi koraa deɛ ɔmo nso so te ɛsa aka ho nti bi a yɛwo no ne weight 3 kg bɛɛ 1 month 2 months waduru 4 afei wobɛhu ada a wobɛhu no wasa akɔ 2.5 akyerɛ sɛ wasa yɛ akora foforɔ ɛno ne ade baako afei nso so ɛyɛ no mo taa bobɔ wa especially so odidi a because n'akoma na ɛbɔ ntɛm ɛna ɔtry sɛ obɛdidi nti ɛyɛ saa na ɛstress ɔmo ɛma ɔmo tumi bɔ wa ebi wɔ hɔ nso so ɔbɛhu sɛ akora no wofidi na mfifire bɛte ne te sɛ deɛ wɔrekɔ mmirika no because ɔpɛ sɛ ɔhome ɔpɛ sɛ body ne n'akoma ne bɔ ɛna afei nso so aduane nso so ɛwɔ sɛ ɛkɔm nti afei na ayɛ stressful for no so ɔbɛte mfifire te sɛ deɛ wayɛ biribi a wabrɛ no anaasɛ wobɛhu sɛ ne nsa no anaa n'ano ayɛ blue ɛwɔ mu a ne nsa ayɛ blue anaasɛ n'ano ayɛ blue anaasɛ odidi a otumi gyae na wagye ahome sɛdeɛ wobɛhu sɛ odidi a wɔn no wagyae just to get ne breath back ɛte sɛ deɛ watu mika brɛ no a wogyae agye ahome na saa nneɛma no yɛ nneɛma ɛyɛ very common ɛwɔ saa nkwa wei mu a ɛwɔ sɛ yɛhyɛ nti wohu saa nneɛma no wɔ wo ba ho a ɛyɛ possible sɛ n'akoma ɛho wɔ problem ɛwɔ sɛ wode ne ba ɛma yɛhyɛ no okay but ɛyɛ na ehu wɔ awofoɔ bi no mu sɛ bi a ɔmɔde bɛbɛyɛ bɛkɔ akɔhwɛ na ne ba na ntumi ansurvive sɛ yɛhunu ne ntɛm na yɛde ba ntɛm a treatment ɛwɔ hɔ. Oh yes, nti unfortunately enye nyina na yɛtumi yɛ wɔ ha but ebi wɔ hɔ a yɛtumi yɛ wɔ ha but deɛ mpo yɛntumi nyɛ wɔ ha no sɛ wode ba ntɛm na akoma no yɛfrɛ bibi remodeling and remodel ya yɛtumi di akyire ma wotumi kɔyɛ wɔ outside ɛde ba yɛwɔ nkɔm wɔ yɛ clinics a ɔmakɔ akɔyɛ operation ɛde aba yɛwɔ ebi ɔmakɔ kolebu akɔyɛ obi kɔ yɛyɛ wɔ kɔmfa no kye nti ne nyinaa depending on problem kora yɛbɛhu ɛne sɛ deɛ yɛbɛsi amanage no deɛ mpo yɛntumi nyɛ ho hwee no ebi a wo sika sɛm nti wontumi ntu kwan anaa biribi no yɛtumi de aduro so a no mo mutumi live a very quality life a wotumi yɛ nneɛma a wɔanhwɛ kora wo nka sɛ ɔwɔ yare. Okay. Ayɛ Akoma 87.9 FM Onua TV Akoma mu nsɛm dwumadie no wohwɛ ɛna wotie bi ɛyɛ na wonhunu no sɛ ɛkyerɛ bi a na ɔbaa bi tia me kunu wɔnhwɛ nkɔdaa no saa na yɛ a wohu no anaa bɛrima bi tia ɔbaa no ɔsɛ me ne na wo ɔde akora no akɔma bɛrima foforɔ ɔbaa no sɛ akora no a me ne no enyin sɛ amia mehwɛ no wɔsɛ akora no nyɛ me ba saa pɛpɛpɛ na yɛ na mota ehu no ɛnɛ yɛasesɛm kakra san sɛ yɛyɛ Akoma healthy child free no ɛno nti na yɛasesɛm kakra ɛde ama mo no na sɛ ne yɛka sɛ yɛwurade na adan asɛ ɛnkane no nkra yadeɛ ahodoɔ bebree bi wɔ hɔ a na yɛhunu no bebree mpo saa time no na yɛ maame mo nta nkɔ hospital nanso so yadeɛ akɛseɛ bi ɛbobɔ nkɔdaa no na ebi ni hɔ enei ɛna ɛba dɔg die nti na yadeɛ akɛseɛ bi di leukemia hole in heart na sɛ yadeɛ bi kora bayɛ na wɔsɛ yɛyɛ appeal gyegye sika de nipa no kɔ India South Africa ɛkɔ sa ne yadeɛ adan na India adan na sɛsɛ yadeɛ bobɔ bɔnkora akɛseɛ ɛbɛba sa. Okay nti thank you your problem baako a sɛ yɛhu ne sɛ yɛ galamsey no ɛha yɛn paa honestly yɛhu sɛ most of them crowd ɔmo with hole in heart yɛka ne sɛ leukemia cancers ne ade most of them ɛfiri saa areas yi ɛna ɛba ɔmfiri hɔ a na wɔbɛn hɔ nti ɛno ne problem baako a sɛ yɛhu sɛ nneɛma ne yare bebree kɔ soro no nyinaa most of them ɛfiri saa areas no ɛna ɛba nti no I think sɛ galamsey ne deɛ ɛdi yɛ wu sen mo a ɛde brɛ yɛn because sika na ahia na wobɛnya a wode wo nkwa ɛtwa so and remember that saa nneɛma wei nyinaa so yɛ yare a ne nkora yi bɛtena wo nkwa na nyinaa nti akora wadi 5 a
hole in heart any problem because who call transplant back and it's a wow dear. Debbie. It's yes, and your man is 70 years, and 70 years he be out hospital son or benu medro son so be. And that is not fair to them. Yeah, dear be a be wako, but in cry dear try I think say we are really doing a lot of harm to them with this galamsey. So far, there no need the most outstanding thing as a CIA who we are still collecting data on that. But I no need one of the things I when I did DM so and also so your idea was say ye sheni ye because ye na namunya ni omudi na eboa. Na nye sochi bebre. The only problem they say when say that time no mo ye adwuma nti na carbohydrates ne dose into ono obedi fufuo anase banku 2 balls but obenanti aha kosi kejetia with that 2 balls into obeba na ni nyina ko yesusu de say ye na ye hwe sika mu ye ko school a ye tike mu ye ba betina TV ho ye ndi agro ye mbampe ye mbopi lolo intane ma ni nyina ye jai nti e was say ye lifestyle is sano na ye so ye modify ye aduane to suit that either say ye be come back to time na ye di agro more and na say ye aduane di em so ye be sane kakra to suit your new lifestyle na ya fa no because and so boa because we di carbohydrate bebre aba betina TV ho 5 hours 6 hours there na chese wo mboa wo body no nti saa niema mienu we ye niema ye hwa me gidi say e be boa ya pomidin Yana Dr. M.A.D. Nkomo, Dr. Nana Abenatiwa Owusu Mensa, and Yana Dinkomo, meaning so your for Sabre, would the one says one say, yeah, now we should even say, so mistakes are who do, ma a trade beer, a quadrin samo, Emma Eddie, a who's Ronia Popo, a better yen, I will for you so. Wawa was who a human one afro Marco Obano or Yadi Nakoto. Afe we interview Crana Afe, one no from what they far now, their friends, Mr. Wadaroma, and into the Nawuti fear, you did my dear say, Atwa war, Wabuano, someone so bet to me at Yebi, and I want no quania, and also the Mofrano Ebe Faso Ewo Efi. Now, question way dear, and me be Rihanna, because not Brepa, now what to me, a copensio cacranum. And my sister Yaban was tete no. What did you obey the dinner saying here? No, yes, travel for kakraka for pushing the uncle toyem. Fufu to me, Maka say, Kura, Yamakura, so then this uncle Babu. A good passy this aka a way so swabba because now who no crana, Mr. Ye, how say, Bibi tram ye ma, ye see manage your mono. Most of the time, Yema ye ni ne kunkwa na nya de one man na de atra no ne kunu. Nyema na ye no ne ekun enkwa no. Te say obi anom parazo. Ubehu na ya fa palm oil. Near the amananom, near sad daneno, yes, febra. Would they imagine say a dish and abomodinate medune yem. Now who said danine say and some famun some brebi. What do you expect to happen? No better tin in sununina. Enti sa onum bibi ye mane palm oil ni asa dane no ni e de ense ra nanum febra and no sa ne ma no ene ku omo apart from eno no ofia ba ne betima atra na kogu na harawem we so enim sem from manko anekom enti sa ofi ba ne na kogu ma na asem aba ubeba ne na afia wo se ye de tube hye ne minimu de ne to machine so ma home ma no it is bibi bibi to say kase die na edin say be but kase kese a ye free bibi Hamlet's maneuver ubetumi de wonsa me anyway ahye akwa na efu na wagina nechi one na ye pe nti say wo so ubu kotodwe kwa na ubu kotodwe one na ye pe wo de wonsa sin ha na wa mia na aba we say to me ba say wa ya first of all betuma hwenenum sa ade ne tekwa obetuma yi a ende obetuma yi say ni ho na atram na obetuma ye sa procedure no ye say ya na umia no ebo wo obo a umia kosru say ye timi ma ne ba enkwa omuso kakra sin 2 years so obetuma bonachi betuma dane no e de ni tiato wa bonachi ama na ba but sa liquid ones ne de me pa ma chew ma ne hwe
Say you brain. kerosene. It be caustic soda. And this animal. Miss Remo, Mamu, because also fear bano, and no cry worse than say akuguni yem. In sense, and your money, dear, yes, row. Me manage because woman is your cry na ebiana a prestating a manafi, yem peso or befi. Intino, funny bray. Ya ye be who de be ya man, be more wa or mobile ye to me as passy tube, ye free or moyem. That is fine because ye in ye year for tube, him ten some fat. Also, for God's name, quanko. Cause trouble be abi also you will draw a bit me the mama and neutralize it adina a woman. Aha, yes, rem. The bassa, Mofa ya de embrace. Muntini a bedroom, a be show mama. Okay, what doctor say, woman tea and woman bedroom. A bassa, Monfama or my dear, Emre woman, actually, when you saw granny Pia, and your won't go with the AP, a yen, yet dear dog, BB, a wa would be trapped so dear man. Mama kwamo arrest kakra. Okay. Inti yedamase program we are ye eba communities no. Ye hope say afie didi so no ye be koso na yaye. What say ye ya ye stroll fa krane bra because ye free ye nje ye ba be say ya da nyina wo ha say ye be hwe nanka ebedu baby no nanka ye ba hospital a ka ye nya patient bia na bosumi so ya je aban sika di free. Inti yesremo Monfa nkra ne mbra na yen show mo akonya bi e beba say e be screen u bebia take advantage of it. Na fa nkra ne bra na yen show mo na yen nyina ye dia ekoyi a e bi ochina na me ba so akohye baby na wo na wo ba ye doctor wo hwe me ba mami. Se mesrɛ mo yen bo ankra no munyi e maye ye das. Yami inshaw papa then doctor na na bena chiwo wusumensa na edi enkomo na wadawroma ena waka no maye ntotonko da nase na yenhwe wonum enyina wone no aponfo yada mu nyina so ase se mo beta nachi na mwatumi acheche nsemu edi amame oye pediatric resident ewo konfano teaching hospital beme na kwaba yeah no. Okay, yebeko na fe yakwa no brebo boafo edro pa Mr. Wada bomodi answer obema onsa aka edre kamo yeah kofodi wadanse adanse bebe ye kama papa bema na ye nkra all right iti yebechia atifo ne ahwefo nyina na Casco Herbal Limited ye de adro ni din de Pasco Herbal Capsules abedwa so edro no edro enwaso in fact ebo amanfo bebre efo mo ebrebo emu nsensem ene omo apomden ho nti ne no onya te Pasco Herbal Capsules na onipadua makwa baako na ewo se eba otrim ye obrebo edro na ye Ghana ya yankasa inhabendro ekrogen ya purposely for your liver and for any other organ na for your liver because yen brebo no yen nipadua mu akwa no brebo no one of the vital organs wo yen nipadua ma the functions and as the role it play wo yen nipadua no edo so bebre nti se brebo na pom den very sound ema onipadua mu akwa no bibia so so etimi kama ema enti na yatena se ede edroi aba se embra na embeboaboa na ensiesie obrebo no se de be ya wo apom den no bibia betimi aye wano etimi ama nti ene no okọ any chemical shop and as a pharmacy a edro no obenya bi ato ho anase ubetimi afre ye numbers no na oni yen akasa na yetimi a direct to the nearest chemical shop anase pharmacy a ubenya edro ni bi ato ho ti ye numbers no 0557 45 35 79 0557 45 35 79 na 0501 45 92 55 0501 45 92 55. Yes, it's not really near numbers no anytime be abefre no doctors eno ebedi nkomo kama na yetimi adirect baby a obenya edro ni bi ana asembise bi a opese ubuse bia no yetimi ni wo edi nkomo se de be ya edro na beboa na wo apom den no bibia etimi aye kama amao yeah nti tutu anamao no ko any chemical shop any pharmacy na ko pay edro ni bi to na ene no yebesha ase with adanse bi a yenya within the week yenua bema bi a owo ne 30s na esana adwuma a oyenti adwumaden a oyenti no
all the time upon adwuma biara aduro baako a na ɔtaa nom painkillers sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛbɛ easy no off the pains na ɔtaa efili ɛwɔ ne nipadua mu no nti watake these painkillers were abusing for several months getting to years ana ne apɔmuden no ɛhyɛ ase sɛ ɛrekɔ fam na ɔkɔ ayaresabea ɔkɔɛ na doctor ɛka kyerɛ no sɛ ne liver ho aka ɛsiane painkillers na wa abuse no for all this while no ɛtumi affect ne liver nti anuam no adɔfo obi a wotie anaasɛ wohwɛ bia painkillers abuse of painkillers it can easily affect your liver yes nti yɛnnuanom mma a ɔmo afikyi kuro nti no every month bia because of the pains a wo experiencing nti no na ɔka these painkillers abuse no it can have effect on your liver nti yenhwe ni ye na yenhye no nso nti eba saa no na obi recommend aduro yi ema no onom just 5 bottles the liver function na yɛkɔ check na the liver enzymes ɛne nam ɛsoro ɛne ade ne nyinaa no ne nyinaa timi ɛba fam ɛma ne apɔmuden no bi ɛba bɛyɛ bɔkɔ ɛma no just 5 bottles nti aduro no ɛbɔ adwuma yie paa ye maame baako so onso na de bia na ɔtaa etie na diabetes and hypertension na ɔtaa etie sɛ ye recommend aduro no ɛma wɔn a ɔmo HIV diabetes and hypertension na ɔyɛ sɛ o ɛde aduro no ɔno so ɛbɛkɔ akɔpɛ bi ato but na ne diabetes and ne hypertension no always be although na ɔda nduro so a ɔnom ɛyɛ mbrɔfo duro so ɔnom but na ntimi ɛmba fam de bia no na ɛwɔ so despite nduro na ɔnom no no okope Pasco herbal capsules ni bi etoye to ohya ase se wonom na afei ni BPs ene ni diabetes na de bia na ewo soro na afei na ahya ase eba fom to some extent afei na the yem ahya ase ehhehye no na ofre ye numbers no ana oni edi nkomo na obusa ye say ada doc indro no diabetes edura na hypertension edura na e ka chen say da bi because also onom ye no ne hypertension and diabetes ni na ahya ase eba fom but esan say aduro no ye nim the mechanism of action any the mfasoa edibre onipadua no nti ye nya abotre echiechire no mu say onipa bia no nsuo ana aduane ana say aduro bia benom akọ onipadua mu no brebo receive na breaking it down a etimi ayi mu ahoden e de ama onipadua na ma onipadua nso de aye adwuma nti ebetima ba say onum nduro but aduro no the effect was a bre anase mfaso was a bre onipadua no emfamba ebetimi abase obrebo no entimi enye n'adwuma was eyeye nti aduane na wudi no nduro na wonom no entimi nyimu ahoden ne papa emfamma onipadua no ema ne entimi enye adwuma nti ye maame die no esanse na ne brebo no entimi enye adwuma ye ne nti no na diabetes ne hypertension nduro na wonom no brebo no kra ntimi metabolize ana breaking it down ntimi enyimu ahoden no emfa ma nipadua no emma ne mfa nye adwuma but osha ase se onu medro no afei aduro na enye diabetes hypertension aduro no esane se eweke on brebo no so na afei brebo no nya apomuden mapa na esha ase emma aduro na onum na esi eye adwuma ne nti no the BPs ne diabetes no esha ase se eba fom iti these are the many testimonies a day in day out you receiving nti enne no aduro no tutu anamo ne kope bito oda diabetes hypertension HIV ndro so obehwa every 3 to 6 months doctors ye mamo around labs emma wo check liver no any kidneys no because to some extent yare ye ebobo so yi no eno ebetimi one of the complications no and say affect onipa liver. Yes, and aside that, in drone so yeah, the mammono at a certain dose and at a particular level, no, sometimes it's minions so and so liver so because in drone in an brebona and equacofem now the side effects and I thought it may affect brebon. Into a no unya he pasco about capsules in bia or no na a CC or brebon na a or how bia a free mo na esa bob brebon hobine against any side effect into a no to an among any chemical shop and as a pharmacy. Kope aduro ni bito na ebeboa wo yie pa na nye wo ma omo eyare nko na fa aduro no na emum mpo na wo apomden no eye okay ma no so unhia aduro ni yie pa because enei no insuo eni nnuane a yedi ekoyemu no is full of chemicals and toxins preservatives are ye dey preserve any how you see a grow no agro chemicals any ade ni nyina no ye consume ekoyemu a affect ye nipadua ni ye pa ene obitimi ko afuom okobo spray egu ono no ndoba ye so ade kyen ya na otete e de aba market abeton yensu yenim na yakwa akoto na ye consume ekoyemu
Ni nyinaa no it introduce a level of chemicals and toxins ekɔ yɛ nipadua mu a ɛmboa yɛ nipadua no koraa. Afei no with time no wobɛkɔ na doctor say ɔhaw aba ɔbrɛboɔ ho wobɛdwen ho a wonte ase. All these habits are accumulate ɛwɔ yɛ nipadua preservatives nneɛma a yɛkra free amanɔne ɛba ɔman anim how wɔn si preserve no ɛne ade ne nyinaa no they are all chemicals a yɛ consume ɛkɔ yɛ mu a ɛmboa yɛn nipadua no. Tɛnɛn no kɔpɛ Pasco herbal capsules ne bi ɛto na ɛnsiesie obrɛboɔ no na wɔ apɔmuden no ntumi ɛnyɛ bɔkɔɔ ɛma nti sɛdeɛ mekaeɛ no any chemical shop at any pharmacy no wobɛnya bi ato hɔ. Yɛsaa de numbers no ɛɛto dwa frɛ yɛn na ɛne yɛn nkasa sisiɛ na yɛntumi ɛmboa 0557 0557 45 45 35 35 79 79 0557 0557 45 45 35 35 79 79 and 0501 0501 45 45 92 92 55 55 0501 0501 45 45 92 92 55 55. we need numbers no anytime bi a obefre no yɛbɛtumi ɛne wo adi nkɔmmɔ na aduro no baabi a wohia biribiara no yɛtumi asɛnde ɛde akɔ ama wo sɛde bɛyɛ a wo apɔmuden no biribiara ɛbɛtumi ayɛ okay ama wo na aduro no yɛabɔ ahwete Ghana ɛne wiase afanan nyinaa mpo wɔn a wɔwɔ amanɔne no wɔn frɛ ɛma yɛsɛnde aduro no bi ɛde kɔma wɔn ɛsiane sɛ FDA foɔ de wɔn abɔdi nkrataa ɛtintim so. Now, Center for Plant Medicine Research, or my nhwehwɛmu ahu sɛ aduro no onom a very safe and sound ne nti no yɛsɛnde aduro no ɛkɔ baabi a deɛ hia ne sɛ wobɛ WhatsApp yɛn sɛ wowɔ amanɔne a anaasɛ wobɛfrɛ ɛwɔ WhatsApp call na yɛtumi ne wo akasa na baabi a wɔ biara no yɛagye wo address na yɛtumi asɛnde aduro no bi ɛde ama wo na mmom sɛ wowɔ Ghana ha so a wowɔ Accra a wobɛtumi avisite Okashi Drug Lane, Hallows Herbal, ɛhɔ no wobɛnya bi atɔ hɔ Dependable Herbal, Tribe of Judah, ɛne ade ne nyinaa wowɔ nsawom ne ne mpɔtamu a Randy Pharmacy, Suhum, Tony K Pharmacy, ɛhɔ nyinaa no wobɛnya bi Koforidua ne ne mpɔtamu Casco Herbal Shop ɛwɔ behind the Jackson Park, ɛhɔ so wobɛnya aduro no bi atɔ Achimota nso so Casco Herbal Shop ɛnso so ɛwɔ hɔ Achimota Mile 7 ɛyɛ ankasa yɛ shop a wopɛ aduro no bi atu wɔ ne dodoɔ so ɛde agu chemical shop and as a pharmacy a okohwa obenya bi ato wɔn Kumase ene ne mpɔtam wokɔ Freddy Mens a ɛwɔ KO ho obenya bi Danny Herbal Rock of Pillar Herbal PFA Pharmacy a ɛwɔ Tafo ɛhɔ so obenya bi ato Sofoline Tenatet Herbal ɛhɔ nyina obenya bi Cape Coast Salamat Herbal ene Busi Pharmacy Takrade AAA Mensa ene Sir Charles Pharmacy ɛhɔ so aduro no obenya bi ato na yɛsɛ Ghana na Ghana fana nyina de aduro no yɛabɔ ahwete baabi a tenei no wonya te Pasco ne enka tutu anamon na kɔpɛ bi ɛtɔ na ensiesie obrɛboɔ no na ma wo apɔmden no bibia entimi enye okay ma entena hɔ ema ne ndu mpɔmpɔn so a doctor bɛka sɛ obrɛboɔ no ayɛ cancerous anaasɛ baabi a edu no de agye sɛ transplant no yenye bi wɔ Ghana ha agye sɛ India ɛba saa ɛho ka no so ɛdɔɔso bebree tenei no ɛnei na wɔ apɔmden no yɛ okay no bɔmmɔden ne kɔpɛ aduro no bi tɔ sɛ de bɛyɛ a ɛbɛsiesie obrɛboɔ no na biribiara ɛtumi ayɛ kama ama wo yɛsɔre so no yɛde numbers no ɛbɛto dwa ebi a wante baabi a wote edin na nanso wopɛ aduro no bi frɛ yɛn na yɛnkyerɛw the nearest pharmacy anaasɛ chemical shop a wobɛtumi anya aduro no bi na ɛtumi aboa wo nti yɛsɔre so no numbers no 0557 0557 45 45 35 35 79 79 0557 0557 45 45 35 35 79 79 and 0501 0501 45 45 92 92 55 55 0501 0501 45 45 92 92 55 55 na Pasco Herbal Capsules Okay. yɛbɛda ɛtie for ne ahwɛfoɔ ase. Nyame enhyia wo papaapa ayɛ akoma 87.9 FM akoma mu nsɛm dwumadie no ɛno a ɛna wohwɛ na wotie yi no na hyɛ ne nso sɛ akoma healthy child fair ɛno a ɛna ɛkɔ soɔ no ɛno nti baabi a wɔ bi ya no wada ama sɛ wonya maayɛ a bɔ mmɔden a na ɛfa w'ani ɛkyerɛ ha wɔn nso bi a na wowɔ oba bi wɔ health issues bi a also obetumi afrɛ na ya directive ebi a oba bi ofie n'ani n'aso ne minim nea ɔba ne yɛ no wotumi sɛ aha me bayi ne nyini mo ne ate wa wotumi sɛ me bayi nyini no enko yi ɛnɛ so doctor Dr. Adaroma na ɛfrɛ
Marco, Dr. Adaroma, and then my year, dear papa. Said ye tea a fee, no. See a kum ya mano, ye kum qualano, and see a net dear Dr. Adaroma, while my young and your mother brain or waha, Dr. Waha on coy, into you also or how or banner or how, ube to me afre, natural say, Wama, Doctor, answer our questions in the amount. Hey, when ye may, cause here or more. Na ye si fufu kese na ye fe piano na ye sa mani nsu aka ho ni sa mani ya mani nsu aka ho wanom so da bi a ni akofa wanom crazy wanom DDT ni akofa enwo di amano ni ebo ni emia ni yem fe yero ho won fi wo ba hunu de say ya ni an yekum kura no yekum kwale ya ni ekofa hawa kese e de bra wo mu na yesuro hospital ko e de ade a mago akria etoda ebi eye kaukudi laja ebi ya laja sika wonya ko de ne ba ne beko na nso ebi ni ho ebi nso eye adaje ye ni ye ho adaje nti yenya time emfa ma ye ma said na doctor sike me ba no oyare me ye dwuma ye ni me feel say me be me de no ko hospital kra na wan sha ye beji na to ho beji me to a e wose me da kra no na me hwe no ebesi de na kira makodwuma kotra de ebesi de na kira makwadwuma enti akoye me business exactly nti no yo de ne ba ne be konko ade ene ko be on be ko pharmacy no wakochire mu ni ya twere duro bi ama no na ene mesamo aduro no pharmacy yase ma na wia ne enu anopa ne enu awia ne enu we na 5 mil we ni ya 10 mesel pharma na sama me wife ni ekọ na okwadwuma ebre ampa eka ho ene sika samonso eno so ka ho hwe single mother bi a onu a na ehwe nkoda yi wankodwa ma omu ni di na wonu e be hwe me be me di ko hospital yi me kwa lab no ye beje ukokra ukoje card no ye beje ansa na enwo niema bebre ade na kakre kura me no me fa nko pharmacy na omuma medro bi a me de be makura no eno so na ma ye yare ne so eye kese no nkwala ne yare no eye kese ye kra no na ma ye yare eye kese na ma ye nyina ye yare eye kese ubebo kabo sa ebe wi achi ebe sa kwa akopie hospital ubeko pharmacy ubeko akoto nuru se be ma nuru ane bo ubeba abanum yade no ko de be ma aba no still enko ye beko akowia ne pharmacy ohun sika sa afi na akobobo si ade na ko ye fiti ase no ye de ko ya we kura de etwa ko ho etwa ye ya nkasa ka ho ye be wura ye be ko hospital ama ya ko hwe ye no enu anu no ye dua ni ato kakra ye dua na ato kakra ye dua ni ato kakra ni ye kire ye nu akese ni ye nom ni ye to ni ye nom ubehu na eka nwa na eka wato ho anu no afi de na sika kese na wo de kosa ho yare enti mpacho ene doctor wachire ye enimdie eni nyansa kakra ye nyamre kakra ma ye ho na eni padua no enu a na ekoba wo ene me ba na me ma ko ka ye honam se etutu ye eni padua se de esi ye nyamre kakra ma ye ho ne ye da ho a ye no a because obey oda ho a na yare na ebo ne kese se de tie bia se onya adaje se de je bia untumi nkoye wadwuma untumi nkoton wo bayere no untumi nkoton ntosi no unya adoa no untumi nkoton efri se yare na agba akora no sesei no wo kora wo yam ye de ehhehyewo ana wo yam hyehyewo unti de be ya ne se wo pemre ene adaje bi kakra so ma akora no enti ubohu ana esese 3 days na esese na nka ne ho tono na ekobosome bosumi mienu na ebeje wo mre nyina ye de aka ho na yenya ye se yenkwa na nimde ye de ha no ye so nkwala yi ye di bre wura o mozunu ye di we ye di we Ghana de ye wo hawo Ghana de ye hawo droso
Enti ya emayare no eye kese unse da bia mako se enye TV ena ye mpanimfo de a da bia nka se yetena ha ya appeal enipa mobo papa de bia kasa wo ye appeal de bia wo be ya appeal bia cause yade no edoso na doctor kind no pa o akua say no insuo no chemicals no chemicals no ena ma yade nkura yade agodo adoso se unse nsuo bi wo ha wo panyini wonom aduane bi wo kra na de aye ya wo panyini wonni obi wo kra wo nidi abonten panyini bi wo ha wo nidi abonten onum nsuo basa asa na nso nkwalai aduane bia wo mo bedi ye to ho ahwan ye de ye ko school mu anuane ahodo a wo mo to die ne de chese bi wo kra aduane bi wo kra wo say na ade na akora yi die ebi wo kra wo bie ne bag na ahwe aduane bi ehema wo say na we soso de wo ko fefere hemfa nti wo ko tohe nti se ye nkasa ne ye anwene ye ho a emom daache ye bebre pa o ye mana eba no o mo bebre si ye sisi kankoa ne ye pe ne ye nsuo no ne ye sei na saa nsuo ne ye sei na saa enwene ye de so beba hwe enura hodo ye di gu enuane so ye bode wo koto kwadu a wo ka kwadu mu a na mu adane atese de ene yes na de bia me kana yes any fruit yeni fruit nso na wo koto a wo koto buachi bi di wo koto fruit a wutumu nse fruit no ade na fruit ya ye kwadu a emu aye sei bisi nipa dasani e de kan ba de ne ho ne ma begu ayi kwadu so amade chinya ayekọ yesi yeni ya yankasa yeni ane hwe enye mesra mo ye kwa asore mo ma bone nsem firi yetirim ye kwa asore na bone do firi mango abayi se ma bipa be pe mango so mango nyi makono because obekwa akoto yi abri se ko obekwa awobekam no enye kokwa ye de kamba de na ye ye de ahye kokko bayire wo bekọ mesi chese eya mesi ade ne de kwa na wo ye aduane ye kofa meko proye entosi proye me ba ma ye nkọ grounds ho na ye nhwe de entie kakra hello editor one papa mako ubajuba what's ubajuba mako editor wadama trafoni kakra eche ye sena jumede le pompon so akwakoduru yo mako se me hwe me brano na chese enchekra se no mienu aba pawon sema edu enai na se akabe sema aduana ni pepepepepe na ye de jumede no so atumi aba wiye eye Akoma 87.9 FM healthy child care no ye de aba awiye ewo eye Kumasi Sitimo na mako ebra no ebe wiye de na say ebuka budie na so enipa no ba na omoba no kwasem ne se o hwe sene eye mpanifo ehye dwumadie ya initially maka ye rebe 100 doctors for this particular program na ebobe no any who say no enipa eba no I was here the doctors in the can station manager na no say any penifo kasa ya ma sabe doctors no so ebi ebe kan ho betia kasa so good enkwara eba ha de ebia omo atimi ahwe no de ye hwe no eye kidney ye hwe no infection ene ya ho odwa aka na mako ade ba ko a enne doctors no kasa mi am ye mo hwe me kakra ene se wo hwe enkura ye de omo ko Comfort Teaching Hospital na ye ka intensive care unit na bibia ye de omo ba ho no emu nnu de kamia kwere se omo ta ewo kidney yare na infection ya na wo ko no ye me ni enko ye ma no hu ye enti ene Akoma healthy child show ana say ye ba say me did say
ɔwofo bi a ɔbaa yɛ biara no n'ani agye ɛsiane sɛ ɛbie yɛ adwuma yie papapapa sɛ nkora no nneɛma bi ɛrekɔ so ɛwɔ mu hwidie no mu a ɛwɔ sɛ yɛtumi ɛma yɛni kɔ so anaa ɛkɔ ho na afei yɛtumi ɛpɛ ɛho ɛyɛ pomasiberɛ eti adeɛ wei no wo ne awofoɔ no mu kasa a ɛnɛ obiara ni agye sɛ Akoma 87.9 FM na maa nke bɛyɛ dee ni ɛsiane sɛ dwumadeɛ wei na yɛ nkyɛn ho bi ɛwɔ Asante mantam ha nanso Akoma FM ɛde aba ama ɛnɛ nkura bɛ dodoɔ no a ɛna ɛnɛ yɛtumi ahwɛ ɔmo a bɛtumi aka sɛ apem nkura bɛ apem deɛ ɛnɛ doctors no atumi agye ɔmo na so atumi ahwɛ ɔmo a saa mmere no ɔmo a yɛbɛrefɛ ɔmo no doctors arefɛ ɔmo a ɛwɔ sɛ ɔmo ma ɔmo aduro so ɔmo ama ɔmo aduro ɔmo so a yakra ɔmo sɛ hyehyɛ deɛ mo ho so ne mo nkɔ na mo kɔhwɛ mo ho so yie no ɛyɛ adeɛ sɛ ɔmo nyinaa so obiara so anya ne kyɛfa na sɛ John Marcos Fatame yɛne awofo no mu bi bɛkasa na ɔmo so atrɛ ɔmo ba ɔmo baeɛ no ɔmo ani so a asɔ wɔ dwumadi Akoma FM ɛnso so ɛde ama ɛyɛ Asanteman ma wowɔ live ɛyɛ Akoma mu nsɛm saa mmere Marcos so ɛna awɔ yi wobaeɛ bibi kakra bɛɛ na wo so wo ne ɛyɛ ahwɛfoɔ ɛne atiefoɔ so ɛbɛkyɛ yɛn adeɛ bebree wɔ ha ɔmo hyɛ yɛ ɔmo hyɛ yɛ aso ɔmo hyɛ yɛ ten ɔmo hyɛ bibia ama yɛ kwan nti ɔmo ayɛ adeɛ yɛda ɔmo ase Marcos nso yɛda wɔ ase ayɛ ade kɛse ama yɛ. Yo Marcos so deɛ no no na wo so baayɛ na wo sɛ wo Marcos no ɛnsɛ sɛ wode akɔ bibi akɔ so yo na wo so baayɛ no ɛdeɛ na wo so wanya ɛwɔ ha Mene ba yɛ sɛ yɛ sɛ yɛ kama yɛ kɔ so kama ɔyɛ adeɛ nyame nhyira. Alright eti Marcos sɛnea dwumadie no ɛteɛ wɔ ha no wote maame a mene ne kasa yɛ a na sɛ ɔno ɔban kyɛ ɔno deɛ nisɛ yɛyɛ wɔ dam akwan sɛ abatoɔ no sɛ ɛbɔ no onum na sɛ woda so gyira ne so a na kyɛ sɛ aba no bɛto bi na mmom no ba na nonum abɔ a na ɛno woasa apɛ ofie no woasa akɔ nti Marcos saa mmere dwumadie no ɛnkyɛ koraa no ɛbɛba wieɛ ɛne teɛ ɛna saa mmere nkora no so ɛgye ɔmo ani ɛwɔ ase Marcos meda ase papaapa say awofo na yɛne doctor Craig Momo no so doctor ni ache ɛyɛ na wɔn pɛ akwanya bi sei na wɔn ani awofo na nkoda no ahyia enti ɛnɛ dwuma yɛ deɛ adɔtafo no wɔn ani agye papaapa enti onyankopɔn nkɔ so ɛhyaba moda yakoma so nti ɛbɛyɛ ɛbɛma wɔn agye ɛne nkura ɛna yɛbɛyɛ editor nyame ensure mrebe mu na se be samba ho a na matimi abisa questions kakra sa be de mene pegi ebedi nkomo na mahunu TV issue se ya anda wo yira sa mi won se se na wo se se ada mo ntafo Marcos sem mata na me de me ankasa mu de mbeton aduro wo de nkanti sa question ye mata na srew me de mbeton aduro meton aduro Marcos mba beton aduro de nanso so yɛmbɔ Akoma FM-fo aba so adwuma ne de mo yɛ bi pa adwuma Akoma FM-fo mo yɛ ne de adwuma so na mo yɛ no efiti mo management so ekosi de oyɛ kitikiti kwa wo fia ha no de me kan se Nyankopɔn nkoso nhyira mo adwuma no de mo yɛ me de meton ma aduro nkoso nhyira senti ameka so mo mete momo na yen we yen de oton na aduro. Okay, Peggy, what the Roma family remwe. Marcos we mame fanchia esonko emfanfri Ayona pharmacy for asoye emfan bregana mai Marcos unim adansidi a amanfo AD obi enya 70 years Marcos ose ne fibroid atutu 70 solid years the fibroid atutu fibroid yare no onom gynecare syrup fibroid away 70 years. Na Ayona pharmacy for dear sister. Marcos and Totonasi. 70 years. Se fibroid timia dwane jana. Na wa 30 siko. Na je se wo de ne de tatahwe. Tatahwe. Na etu ase. Enti se wo ye obi na se fibroid
atena wo so akye ɛyɛ ade a ɛde wo nya ama sɛ bi abawɔn ayɛ den ama wo a mesi eduru a ebetimi aboa wo na wo fibroid no na etimi ama wo so etimi afa yefunu eduru no ɛne gynecare de bia me ba ha ma akomisi obi on was wo bo bit no mentumi amfa efise be bia na me wo na me phone embem anase mpo no na me nya twerɛdua me dia tro ne sent no odofo fa number si a me ba bebobo yi na nkyemu bi ho a wo fa odopa panyin no na wo ne no adi nkomo 0597 216047 0597 216047 and that's 0597 216037 0597 216037 Marco Mrs. Oyobi na empon wa wo den ayemre ama abawo ho ye dinama wo ni sento mu ana aseye a me di gynec ho adanse dia cho odofo kone kopa bito na obi ato bi anom aba be di adanse ase onom gynec syrup no enne wotima fa yefunu aka ma na wawo wotifie eye den numbers na media to dwei se wo fra ayo pharmacy a ododo e na wo pa tu a okọ maso ya obenya bi ato anampo omemu a pharmacy shop bia wo de bowra honom se wontimi mbo edroni dia e na mekan obi so no de obhwe tv ni so na se edroni da so a na watwa enti we pharmacy shop o se edro wei e na mepe efise enne nipa bi betimi aye bi agum nanso ayo na pharmacy fo edro de e ba akopɛ ebi ni ba bia ne senti wo de tv ni so anase edroni di afatu honom e gynec syrup e wo pink box mu a pink box and a drone issue. And to pharmacy shop will be also a gynec syrup. So your banner will say boom and send some air tetewa a gynec syrup. Obi ohonoma obi ninsa Marco a yi ntwantua and need to never boom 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 boom. Obi poni de ne banana yasba weni sa etwumponu wo wimpie eno okodu. Eno na broni e kan se menstrual cramps no so you obi na sesa ohaw no ebi wo so a edru ebetimi abo na to ohaw na se e dia ma e ye gynec syrup empo so you obi a won se bron entumi mayiye obi wo no ma oba de de ba 2 days na eto atwa dabi oba de wo se nka acha be nanu de e wo se wutimi nya se wo de emma ne sa mistro kono pe kopa gynec syrup no bi na enom se kono wo de en etwetwesi bosome eba bia bosome nsia ansa na etimi aba eno boni friends irregular menstrual cycle kone kopa gynec syrup ni binanom na endi wakagina mu mesi se eye menopause na tete wo obi wona ma onu ta na wo so twabra na so bibinti obewu ana ne menses no etuatwa emabiem na akofa edi abre no edru ebetumi abo eye gynec syrup ma ko menfa number ni biem Okay. 0597 21 60 47 0597 21 60 47 and I say 0597 21 60 37 0597 21 60 37 say edru ema ensema se empomo se ma metu me boase na ma chechire mu yie ma ko nipa obeye adwuma nyina benye sika nyina wi a e wo se bi uti obabi nka ye wo bi wo ho ma ko na klinka na ma se mu a wonte hwe oda ho se timbalog mesraw e banisa ansha obehwe ntino e de emergency girls yibi no betin si abontene a Mr. Konda kopa gynec syrup no bi watinka na ayira ama yeso ma woti hwe no ebeboa na ma atinka asa bani wa baba betena na aso edwa na dwo a wate ohunka ewo empem enti gynec syrup mako asantimani Ghana mai yenso gynec syrup no efise aba edi dwuma pa na adana medika ka say 1 + 1 + 1 is equal to 3 enti se mewe gynec syrup mako ma menfa nko impressor capsules mako eye edro bia say yes sciatica yare no na etetewo se kotodwen emututu eye rheumatism na ejewa
ukotodwe ne sa wonante na se emu real obo wo se ase kotodwe ne nso gina mu ana menante a meto ase atwetwe me nsa ene me nanu nyina eye mtitiriti menante age se me de me nan apempem honom o se police ana se ache no ana on she police uniform mako obede no wache wo eye yare ene eye aba so ni sent ne aduro betima aboa na tu sa wo haw ne nyina ase ade ama wo eye impressor capsules almost how when the oil it won't capsules no now the oil ne etwitwi empo se wutita pai pa mako miss adura bebo eye impressor capsules mo amusisi a driver for no ube wotima no atia ne to e wo so otie brake suru ontimi ntia efi se ni sisi mo papa wotina sa entina se wo ye obi na wo drive long journey am straw adura bebo ne kusisi yare na se no eno an impressor capsules auto ne capsules na auto ne oil mame fa won ko piling capsules for her piling capsules misi koko yare bi e ha adwen papa emema na muntimi twatna muntimi hye go ni nyina eye koko ena eye musa se koko yare ne tena cha mako de be ya ne se ebe mo bridjo o mema yon ebe ko fom kra eba ni sa sabi wo yiri wonye obi anyamiso woni mu amako o mu biem if you do na dwa wuntimi ntontena udi boss wa kaskala upia sisi ya na wape baby ada debi 1 minute 2 minutes omuto mo mpe biem it is all you be as uko toilet se bio na se amamai wom ana se mpono wo ana se uyem etim wuntimi bja wo nan yi a ana se mpono be ko agya nan na bo so moja enam wo agya nan ni mu a meso eye koko yare no ena eye agya wo so entempare no kokopɛ piling capsules ne bi anom mako ma mensa fa number no entudwa biem emfa ma ye tiefo 0597 2160 47 0597 2160 47 and as 0597 2160 37 0597 216037 Marco message na pilot capsules ni subiem mesi ema na se edu amache na se bi obema muntimi mpija se bi na adabirijo eye duwa ni sa wonno wompanyin fiem na se wonwu ya eni kwan se obema wu enti kone kope pilot capsules ni enom na mama wo mema yo ana se koko na titi wo koko private ado na wo so moja eni na mu ana se wo tunsa tu enye mu hyehyɛ fise koko na ya ma obema na fuma ya kitikiti dia eye piling capsules and the beboa na edu agide mu na mbesa me de tutu dwai ma ko ne dodo mu ofo ma ubenya bi atu dasa ne ye bese hia me so papa ye ediafo me yafo akwakotie na ayuna pharmacy point eno yakwakotie no na ene mame kanche wo say enche na Mother's Day jumedie no eba enunti Superman Mother's Day celebration I was holding being hotel wadaroma wadi answer that person na ye 10th me odi we be episode quite done na also Mother's Day experience and it also going to be 2:30 to 4 p.m. and no ye bedidi now the family family abamra ye ba me the yes ya mama meda was na ntia so pimsan community adimetiefo ya na Mr. se say no said the weather ni waye nwunu entina ho ema wo sasabro yaw no eni so entina ho ema wo sisi yade no enje wo mo so Mr. obomodin a yetu na mu bika na papa Stamens vital about Mr. in the capsule you can say adre tia ne ye said the ya da ne da wo complain sa wo hunam ya wo ya papa se tutu ko to je wo sisi wo ntumi kra no yes, Stamens vital about Mr. and capsules and a bit to make title. It's answer a three in Yanina would do Pinoa and Ashamana, neuroprotective properties, a wood door, phytochemicals, and I say a dear Bakua, a woman, and your wonders are as sign who do endorphin to me, our pa, and into a break, yeah, will bet you out from. Oh, system. Now one shall amper one some uncanny, who be say, and check now what you bring mono a children. So
na ɛwɔ wo to ase no mesrɛ wo ntena hɔ ma ne nyansa ɛno nti na Dr. James Samuel ɛnam ne nimdeɛ so akɔkɔka Semens Vital Herbal Mixture ɛne ne capsules ɛde abɛn dwama so sɛ bɔ mmɔden ano no bi na ɔyaw no a woteɛ ɛberɛ a wayɛ adwumaden bi no ne nyinaa nso so ntumi mfiri wo so nkɔ obi wɔ hɔ a na ɔkɔmplɛni sɛ ne nsa ne ne nan ayɛ titiritii ɛyɛ deɛ nti a poor blood circulation ɛna ɛrekɔ so wɔ nipadua no mu ɛkyerɛ sɛ wontumi no anaa wo veins no ɛmu asisi ɛkɔba ne saa mogya ntumi nni afiri sa ne yie wɔ nipadua no mu nti daa ne daa na ɛde stress ato akoma no so na ɛba ne saa nso deɛ a na ama akoma no ne drobɛn a ne akoma no yɛ adwuma no nyinaa no ɛbrɛ paa yie ɛno nti ɛne yɛkamfo Semens Vital Herbal Mixture ɛne ne capsules ɛde ama wo sɛ maame paapa me nuabaa fɛɛfɛ a wohwɛ me kɔkɔtɔ bi ne nom ɛsiane sɛ ɛno na ɛbɛboa ama wontumi no a ɛmu asisie no ɛmu atumi abiebie na afei mogya atumi adi afiri sa ne yie ɛwɔ mu aduro no ɛyɛ Semens Vital Herbal Mixture ɛne ne capsules na mmom hyɛ ne nso ma yɛ wotɔ a ɛmfa wo pɛ ɛnnom ɛmfa wo pɛ ɛnnom aduro no ɛno nti ɛne yɛde numbers no ɛɛto dwa sɛdeɛ wotɔ aduro no a sɛsi ɛtam te wotumi afrɛ na wo ne doctors no adi nkɔmmɔ ana code number no 0500 0500 88 88 88 88 90 90 0500 0500 88 88 88 88 90 90 and after 0500 0500 88 88 30 30 0500 0500 88 88 30 Michelle, Bomodin and a friend number C. Now, and the doctors no Indian como. With the old fry and power yadiano and what I was fancy take. Bomodin and a cabibi actually almost said, yeah, I'm also to me a boy. I'm our pomodino to me a conkind. Or baby or how good and son that any dane at it in a car. So good and sound, no one can or yells from what you know. Or go out Kobana sign anything now we anything. So and nasty Emma answer. Ɔkɔpɛ Semens Vital Herbal Mixture na ne capsules ne bi nom na ɛnam endorphin a ɛtumi yaw a ɛwɔ aduro no mu nti no ɔbaa sɛ mmerɛ a sɛbi wakɔ mfikyire anaa wabu wo nsa no wabɛhu sɛ aduro no a wonom yɛ ɛyɛ wonders ɛsiane sɛ ɛnyɛ adeɛ a wobɛte ɔyɛ aketewa bi koraa woahwɛ yɛ koraa w'adwene bɛyɛ wo sɛ sɛbi wontumi ayɛ mpo ɛno nti ɛna mekamfo Semens Vital Herbal Mixture ɛne ne capsules ɛde ama wo sɛ bɔ mmɔden a na nom aduro yi bi ɛsiane sɛ ɛno ɛna ɛbɛtumi aboa ama mmerɛ a ɔbaa pa akɔ mfikyire no mfikyikɔ mu no ɛbɛyɛ wo dɛ afei obi wɔ hɔ a maa coat mmarima no ne mmaa no a wɔate nka awuo wɔate nka kodwo tɔ lolibidofoɔ no mo nso mu deɛ nie ɛyɛ gan Semens Vital Herbal Mixture ɛne ne capsules na mekamfo ɛde ama mo nhyira mo nkɔpɛ bi ntɔ sɛdeɛ ɛbɛyɛ bɛkanya nkwamoa no na wate nka awuo anaa atekɔ no asan nso so apagya ne mu na efie hɔ nso so ɛtumi ayɛ dɛ afei obi wɔ hɔ a na ɔkɔmpleni ne ti fa ɛpae ne ga ɔno ate so osi ne ti ase koraa yɛ asɛm ɔpagya ne ti na ɛyɛ asɛm aduro no ɛyɛ Semens Vital Herbal Mixture ne capsules kɔkɔpɛ bi na ɛtɔ na wawokɔtɔ na wonom a wobɛhu sɛ anɔkwa wanom adu papa afei maakos yɛwɔ immune booster anaa immune supporter papa wei efiri Pemsan Company Limited aso yɛyɛ nkɔ ɛma obi mfa asɔkwa nkɔda ne wakyɛnkyɛn na mɛtena ase mɛka sɛ na aduro no kwa daabi meka kyɛw pre-care natural powder anaasɛ prekɛsɛ powder ɛna mekamfo adi ama wo aduro yi doctor nam ne nimdeɛ so ɛna prekɛsɛ yi a yɛdie yɛ ano wɔayɛ ne powder form ɛde nnuanennuro pii ahyɛ mu ma a kyerɛ sɛ nnuanennuro ahyɛ mu ma no nti no sɛ wɔnom a ɛboost immune system no ɛnyɛ no nko a wo afei ɛsa de tɔpae nipadua no ɛhohoro w'akoma ne wo saa ne nyinaa ho na afei efi ne nkekawa bi a aba nipadua anim no atumi apia ne nyinaa de aba mmɔnten so obi wɔ hɔ a sɛbi ɛyɛ a na ogya ne nan a ohunu ogya wɔ mu ɛyɛ hemorrhoids na ɛtete okooko mesrɛ wo ɛntena hɔ ma ne nyansa obi wɔ hɔ koraa nso a sɛbi na ne kɔkɔbɔ no ɛpɛ sɛ ɛyi ɛno nti ɛna mekamfo pre-care natural powder anaasɛ prekɛsɛ powder ɛfiri Pemsan Company Limited foɔ ase ɛyɛ ɛde ma wo mesrɛ wo pɛ aduro yi bi na nom na mmom wotɔ aduro no a ɛmfa wo pɛ nom members a yɛde to dwa no wɔmmɔden ano frɛ na ɛne doctors no ani nkɔmmɔ ɛsiane sɛ aduro yi ɛyɛ ma diabetes foɔ ɛyɛ ma pressure foɔ pre-care natural powder meka ho asɛm yi sɛ wakoma taa bɔ wo piripiripiri a wopɛ bi tɔ ɛsiane sɛ ɛno ɛna ɛbɛboa ama wakoma no a ɛdi mirika dendenden no ne nyinaa ɛbɛtumi atwa exercise yi wo a wonyɛ bi da bia assorted foods and drinks ɛna wode wodie na ɛkɔba ne saa a na kyerɛ sɛ ɛde stress paa na aba bɛto wakoma ne so ɛno nti ɛna yɛkamfo pre-care natural powder de ama wo sɛ
awie wopɛ bi kɔpɛ akyire akwan ne tɔ bi ɛsiane sɛ wotɔ aduro no a ɛbɛbɔ wo immune system ne ho ban ama ne stay strong forever mesrɛ wo kɔkɔpɛ bi tɔ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a sɛ ɛmpo anyarewa ɛpɛ sɛ ɛbɔ adua no mu a ɛnyɛ adwuma ɛsiane sɛ woanom precare natural powder anaasɛ prekɛsɛ powder a ɛfiri pimsan company limited foɔ ase ɛyɛ kɔpɛ aduro yi bi tɔ na wotɔ aduro no a wafrɛ numbers a yɛde ɛɛto dwa yi 024 718 718 557 557 0244 0244 718 718 557 557 and afei 0241 0241 604 604 702 702 0241 0241 604 604 702 702 na pɛsɛ ne yɛde ato dwa no na yɛdɔ mo nso nti ɛnyɛ ne yɛtoa kɔsi Ghana ha fa na baabiara all herbal shop, chemical shop, pharmacies ahodoɔ no nyinaa no wokɔ a wobɛnya agan ne nsuo ɛne ne topayɛ no bi ɛna afei precare natural powder anaasɛ prekɛsɛ powder ɛfiri pimsan company limited foɔ asoɛyɛ aduro no wopɛ ne dosopo a Kumasi foɔ ani kyerɛ ɛwɔ PFA pharmacy a ɛwɔ Tafuni Road Junction afei Kalina Herbal nso so ɛwɔ Ashtown sanso ɛna Dani Pharma ɛwɔ KGT afei regular herbal ɛne Freddy Mens wɔnom nso so ɛwɔ KO wokɔ hɔ a wobɛnya nnipa pa yi bi na watu akɔtɔn anaa watɔ ne baako baako ɛde ahyɛ wo how far afei woduru Cape Coast ne ne mpɔtam mu no nso a ɛyɛ Pina Herbal Pina Herbal hɔ no kɔgye wo deɛ wate ɛsiane sɛ wɔn nso so wɔyɛ person afei woduru Techiman Simon downtown Kaswa New Market a ɛyɛ humble mother pharmacy wabɛbie mu kuro a nnuro no wafa ne be wokɔ a wobɛnya bi na wɔn nso so watɔ ɛneɛ sɛ woduru nkran sesa a ɔkaesi drug lane hɔ nom a ɛyɛ repage ventures wokɔ a mama repage wobɛto ne ho ase na wahyɛ wɔ kama ɛnkora sika ɛmma yadeɛ ɛmma wɔmfɔn ɛnka dompe ɛsiane sɛ yadeɛ ɛyɛ paa yie mesrɛ wo bɔ mmɔden a na sika no a wode ɛda bi wokɔ adwuma kɔte mpɛntɛm kwa sikasɛm hia wapɔmuden ho hia wo ɛkɔba ne saa yadeɛ ne ka wo to hɔ a ɛbɛyere o ɛbɛyere papapapapa ɛno nti ɛna mekamfo sɛ mɛta herbal mixture ɛne ne capsules nyinaa de ama wo sɛ bɔ mmɔden a na no nomaduro yi bi ɛsiane sɛ ɛno ɛna ɛbɛtumi adi w'agyinamu na maako sansa na mɛsɔre no ɛnɛ pim company limited yɛdi birthday paa mama kosa ne nyinaa ɛyɛ yɛ assistant production manager a wɔda pimsan company limited ano owura Ibrahim Moro ɔno ɛna kyerɛ sɛ yɛdi na woda na yɛsɛ ate aseɛ baabi a wowɔ biara no na menhyira wo yɛma wawoda pa na memfa nhyira pii nso wɔbrabɔ so nneɔma bi a wabisa firi Awurade nkyɛn a akyɛ a wo nsa ɛnya nkaeɛ no Nyankopɔn mmoa wo na ɔmfa ne nyinaa ɛndɔm wo ɔma wo nkwa tenten ɛne ahoɔden bebree na ɔkɔɛ afei agan no yɛgye yɛ ho de ɛna sɛ wobɔ yɛ ma no sɛ agan a agye wo so sɛ mpatɔ me da Nyame nsa papa me dɔfo ha ɛyɛ Akoma 87.9 FM Akoma Nsem dwumadie no ɛno a ɛna wɔhwɛ na afei wotie no yɛda sɛ papaapa na mese super mom ma birthday celebration no Golden Village Hotel patɔ ɛyɛ afa wɔ ma no ɛkɔ bi ɛyɛ kwasiada mmebusu de to fudu ɛyɛ white dome na lunch no ɛyɛ 12:30 to 4 p.m. dinner 6:30 to 10:30 p.m. ɔno nti bɔ mmɔden abra yɛawofoɔ no bɛnya kwan adi continental local dishes no nyinaa ɛnanom bɛyɛ sɛ ɛdi ne 15 a wɔn ɛbɛdi kan aba no yɛbɛyɛ makeup de ama wɔn barima makeup ɛna ɛbɛyɛ de ama wɔn kamakama yɛbɛmiamia wɔn yan spa saa nso ɛna akyɛdeɛ ahodoɔ pii ɛna yɛ maame mo de ɛbɛma wɔn wi a wɔsan asɛ na wɔagye ɛbi asɛ ɛwɔ ho ɛfa wɔn maame ti ano ɛbrɛ May 10 ɛwɔ Golden Village Hotel frɛ 0501 418 219 na 3p garlic mixture yɛde ɛwɔ ne garlic ɛna ayɛ duro yi ɛno nti mɔmɔde a vitamin C ɛwɔ mu ebi si immune system mu sugar ɛwɔ ɛsoro wayɛ pɛsɛ dodo o pressure ɛwɔ soro ba o tutu kurom asma ne yadeɛ kayɛ odwo nso a wote yaw yɛsɛ ɔne nyinaa ɛyɛ 3p wobɛnya bi ato baabi ato mmerɛ bi a 0248 928824 0248
928-824 ne growth fine mogyaduro bere a wayare na wo ho ɛretɔ wɔ no ɛbere a woyɛ adwuma wɔ gya ho bere a wɔn nan ne wɔn nsa yɛ titiritii na wokɔ mpa so a wontumi ɛnna besra wonya growth fine mogyaduro no bi yɛde kokoo na ayɛ wɔda ama ɔbaa wofiti kurom nneɛma nsisi ani a wonya growth fine mogyaduro ɛma wɔn ne fia fine kama paa wobɛdi bi atɔ ɛde ɛto ɛdo yɛn tie kɔ a no nso na hɔ na ɛtɔ de 0244 596532 0244 596532 na ɛma wɔn nsa ɛnka bi ebi ɛba clinic yɛsi wɔn ani ɛna ɛyɛ wɔ yɛ a ɛnɛ wɔn anafo ani ɛkyɛ aba na yɛntutu ani yadeɛ no nyinaa asi dekudeku ɛfa ɛma ofiti kurom a hypertension stroke prostate liver no kidney yadeɛ no ɛna ɛha wɔ a wonya aba ɛba clinic na wɔn atumi ahyɛ wɔn ama wɔanya apɔmuden mu ama pa na nsɛn awagye awɔ na ɛyɛ ɛyɛ ti ɔtuma sɛ kɔ ada so gyina se wɔ bɛnɛ market no fɛ 0541 565199 0541 565199 yɛma haksa mixture ne ne capsules no nso bi anom na ɛyɛ ɛtwerɛ nsɛ wɔnya ulcer obi bi anya ulcer wakoa ɛnkɔ apɛbia ne so te odidi a ne yɛm wɔ ani di nso asɛm ma ne haksa mixture ne ne capsules no ɛbɛ na ulcer yadeɛ no bi tu ayiwa wobɛnya bi ato pharmacy bi mu 02238310 0240 na ɛma wɔ sa ɛnka ebi na sɛnɛ sɛ Beacon House Agency Limited ɛsɛ ɛnɛ yi wɔn ɛbɔ mmɔden afa construction helpers adwuma ɛwɔ Dubai na mmarima 5000 ɛna Beacon House Agency Limited wɔn ɛpɛ ne ɛwɔ construction helpers na wɔn 2 years contract yɛbɛtua aka 5500 Ghana cedis ɛno nti hyɛ ne nso ɛma me sɛ nneɛma a ɛwɔ mu ɛyɛ United Arab Emirates visa ɛna work permit medicals police report flight ticket ne nyinaa ɛka ho bi free accommodation food allowance free transportation ne nyinaa ɛka ho ebi hyɛ ne nso ma me sɛ mmarima nko ara na ehia wɔ experience yo wɔn experience yo ɛfa ne kasa wɔka wɔbɛtumi aba na ebom sɛ wɔwɔ passport a processing fee no ɛyɛ 18,000 sɛ wɔn ni passport a ɛyɛ 20,000 na no kora so ɛyɛ Ghana Ghana yɛbɛma wɔ maximum payment na Beacon House Agency ɛsɛ wɔn yɛn ɛne wɔn ɛni nkita 0559877002 0559877002 ɛna 0559 345757 0559 345757 obekunu Beacon House Agency Limited ɛwɔ Bank of Africa Dino second floor room 3 Kema Community 1 ɛhɔ ɛna wɔn ɛwɔ Beacon House Agency your Dubai job is ready sanso ɛna Kantake Bank Cancer Research Center yɛde herbal supplement aba herbal supplement ɛkiri ɛyɛ pure ebi si ne system hepatitis arthritis stress related illness nyinaa bɛkɔ na etina emulated supplement so ɔbaapanfoɔ no bi wɔn a abɔfra no fa wɔn nso wɔn nom bi anapa mmiɛnsa saa nso ɛna enyimire nso ɛwɔ bere a wɔtete ebi 0555 610 Kingdom Herbal Center the Kingdom Chemical System it is ama ebi immune system no na anxiety arthritis onine anxiety hypertension anaasɛ stroke akomayade cholesterol no wɔ soro anaa ɛdɔɔso nipadua no mu deɛ Kingdom Chemical System bi Kingdom Herbal Capsules etu bɛrima no bi ebeyi wusi mu ama ne ani nyinaa ɛfi hɔ ɛde ama wɔyɛ mɛ wɔ pɛm wɔ ne nyinaa bɛfi hɔ tremendous capsules no nso ɛsiesie ma ɔbaa mɔmɔdea no mu bi n'enyi nkabɔne efi hɔ infection bi ɛwɔ no ɛbɛkla akosua kuma no nyinaa yes Kingdom Herbal Capsules no ɛno nso etutu kooko ase na oyɛ mbɔ ti mu a ɛno nso ɛbɛkɔ no bi na etu ɛmbɔ 0597298855 0597298855 God bless you now ɛyɛ adakɛse yɛ wodi hyɛ bi awu ahyɛ date nnɛkɔ wɔswe wɔn bɛyɛ biribi ama wo yɛbɛde da no yɛbɛkɔ wɔn ase atade a yɛde ɛbɛhyɛ no
flowers no ɛda pastor fɛnkɛ fɔlɔ mi ɛpa ɛda ambulance ebi ɔ video sɛdeɛ osi na duro na wonya ana normal video yi nyinaa ebi hɔ ɛnsi yɛbɛma ɔbi biribiara yɛayɛ no package ɛna yɛde ma sɛ bɛyɛ a wo ɛyie no ebetumi America bɛhwɛ o yɛ wedding so abira yɛn plan biribiara ɛnfa ɛma asafo labour asafo yɛbɛn ba yɛn yɛ ka ne koko bɔ dedan no ɛhwɛ ne mu woduro no ayɛ no de saa nkalafo 0322006221 0322006221 ɛna 0243737457 0243737457. Okay. Happy birthday, Enko Enfa Emma Pimpoma. Pimpoma, Nikki Pizza Fan Club. Hey, you don't go. And Pimpoma age. Yo, about Papa Bibi. I didn't spell on your can see. Pizarro and Nikita. Ma, how Obi how you be how and then we are saying Obi how can be how the wolf and yes, Obi who cut Obi Obi one now wow in Sabeme. One in yɛwɔ apolisifoɔ yɛwɔ lawyers ɛwɔ hɔ a wɔasɛm no sɛdeɛ esi tie biara no yɛbɛpɛ ne pomasi berɛ ɛde ama wo fɛfɛɛfɛ nea ɛsɛ sɛ yɛba no yɛba nea ɛsɛ sɛ plane no tutu nea ɛsɛ sɛ train no tutu nea ɛsɛ sɛ lawyer ba mu ɔbɛba na yɛaboa wo fɛfɛɛfɛ ama deɛ ɛsɛ sɛ yɛde asɛm no to biara yɛde ato nti mepaakyɛw sɔre waka sɔre a adwuada anɔpa paa anɔpa paa sharp sorry na me pato open nsuo bi dware o de wo ba wo se wo ba Akoma FM 87.9 FM ye wa ha ye be hwe wo fefefe ye ma wo bi nsisi wo da se ni wo da ye ma wo bi ha wo amfa ne ho ni da wo de wo panim de bia mesro bra ha ka wo ho ma na ten na se de ni o ma esi ko wa ma magi nim de na wa ma na wo titi fie na asɛm bu ɛfa wo so a wo kyerɛ wo ha bra ben fie nim deɛ bra ne ma wo nim deɛ bra na deɛ wo ha wo bi a wo nim deɛ bra na yɛ boa wo men ko so ho akɔfo enku ka obi a wo maame ana wo wo papa bi na ɛtete wo wo sɛ yadeɛ bi abɛtɔ no so maku a ɛnkɔ ɛyɛ wo sɛ yɛ wo hu asɛm ɛyɛ wo sɛ afɛ ɛyɛ dwabɔ wo deɛ kɔmɔde asɛm tuana mone bra obi si wana so wana obi to wana sorry anopa waka ne bra je numbers no na wo afre ye wo yira aha so de yira kwantwe wo de ane se wo sorry aba so city more de opposite he ya pro sare ya pro house ni nyina ane se wo de wuduru ha wo be sorry adwoada anopa ten na wahia ye ewa na ye tu ana mo fefefe kama na bia sisi ye de wo fa bia ye begyina mu na ye de wafa kama de ama nti number no o ba na se wo fom kwa 0530 0530 507 507 849 849 and 0245 30 1462 0245 30 14
sexual. So If you will be true. one cross, I am I mean, come out some no phone soon tell when I mean for numbers. Not for only chrono, madam, yenyanisa. Adeɛ no ehia mu a wotutu nan ɛna aba na sɛ wo baabi a wowɔ no yɛnim wo mpo na wode bɛrima no anaa wode ɔbaa no na bɛrima yɛ sɛ yɛmfrɛ no na nea ɔbɛka yɛnsan frɛ wɔ no yɛnyɛ no saa yɛse wowɔ problem da bi a wohwɛ wɔ bi deɛ wo nso wo nipa kora tutu anama aba saa nso na wowɔ problem na w'ani abere sɛ wopɛ solution deɛ a wobɛtutu nam afei wode aba Kumasi asukwa yɛne Kumasi main entrance no na ebi ehwɛ sɛ bi esi bi a yɛbɛhwɛ na afei yɛtumi aboa hyɛ ne so wode w'asɛm na yɛyi sika yɛ nti ɛka ne saa nso obi wɔsɛm akɔ na mɛba a mɛba a sɛ yɛyi sika Ne nyinaa ne sɛ wobɛsɔre a wobɛdware a wobɛba ɛna wode w'asɛm no sɛdeɛ a wode bɛba ɛno nko a na ɛno nko a na yɛtwɛ mu nti yɛbɛhwɛ w'anim nyame ɛyɛ atoma adwuma da Happy birthday, Nkoma Ibrahim Moro. Ibrahim Moro, assistant production manager at Pensan Company Limited. And Yenia Bema, ye papa, ye kuno, and ya na wada, papa, onyame onslow. Now you free atumo, enko atumo. Ye wouldn't start song enyen shira. Yɛfumu ma enye nhyira adwuma a wode wo nsa bɛso no so ɛnyɛ kɛse na ɛnkyerɛkyerɛ sɛ abɔdwuma haban nyame ɛma nsɛnkyerɛnne bi nsi ɛne da yi a ɛbɛyɛ nka yɛ tum ɛde ama no sɛ afe 2026 me birthday ɛne nyame ɛyɛ nsɛnkyerɛnne ɛwɔ mabrabɔ onyame nka ho nhyira woefi adwumayɛfoɔ adɔfoɔ nyinaa ɛkɔ ɛna ɛba happy birthday. Akoma FM 87.9 Kumasi.